anyɛ adwuma wɔ hɔ nti no, wo cement koraa no wɔtumi yɛ dɛn ɛgye. Na awura yi wɔ wɔ ne ne ho ɔden paa o, na yɛnya ano ne sogyani fa nhyɛ mu yi. Na wɔn wɔ fie ha anɔpa yi. Ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ hɔ. Wɔn a wɔatɔ asase wɔ hɔ, wɔn a wɔwɔ fie wɔ hɔ, ɛde asɛm pɔtee. Obi wɔ hɔnom a watete bi na yɛmmusa wɔn. Yɛreka yɛ asɛm anɔpa yi. Na ansa na no, momma me sound kakra wae na yɛntie deɛ ɛkɔ so. Akwaaba. Yeah, nua. Yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Salifu Mohammed. Mohammed, wo nso wode sɛn? Bɛn microphone no. Isaac Dua. Ɛna wɔ ɛ? Patrɔ Isaac Yeboah. Isaac Yeboah. Mpaso yɛfrɛ me Maame Nyarko. Maame Nyarko. Okay. Eh, mo wɔ Fija Kwabere South. Fija Kwabere South. Okay. Video a mehwɛ yi, ɛde adeɛ no no. Video wei a yɛhwɛ yi yɛ one man adututu a kwari nsɛnsɛm yi a nanse pagya baeɛ ma yɛkɔ. Adututu no yɛ hwan a? Adututu no yɛ kwari chairman for Ashanti region. Kwari. Ana yes, Bi a ɔno nso ne mudwidwa mububu aboɔ no. Yes, baabi a ebubu aboɔ no. Ana ɔno nso ne ayi Adutu Company Limited. Adutu. Adutu CEO. Good. Na waba sɛ ɛhɔ no a yɛte no, ɔbɛpae boɔ. Na yɛn nso yɛnim sɛ quarry mmara mu no, sɛ quarry biara tu kura a, yɛgyae pae. Nokorɛ. Good. Yɛne no astruggle ara, ɛnyɛ struggling, like yɛne no asisi ani ara ma mmerɛ bi koraa no, yɛtu anamɔn kɔɔ um, national security. Good. Ama wɔn ma yɛyɛ aware sɛ military foɔ no a yɛde tutu akɔ fam aba hɔ no, they are not purposely there for um, quarry no nti. Ɛyɛ wɔn shooting range, mmerɛ bi na encroachment bi rekɔ so, ɛna ama wɔn aba hɔ a wɔn eh, guide Nti encroachment. nyɛ sɛ ɛde tutu na akɔ fam Ɛde aba tutu hɔ. no akɔ fam. But for what you know no, video wei bɛ testify sɛ wɔn wɔ hɔ no, on disguise no, they are there because of us. Because sogyafoɔ no de Ee maame. etuo hwɛ obi aberewa. Sogyafoɔ no de tuo. Wosi maame no bɔɔ hɔ. Etuo ana de biara wɔn si yɛ so. We have a lot of evidence. Amanfoɔ ayi wɔn yɛ dan wɔn yɛ wɔn astɔpo wɔn ama wɔn cement akeeki. Wo approach wɔn nso wɔn se I ade tutu na. Na na sogyafoɔ no hwan ɔde tutu na de sogyafoɔ no aba hɔ a wakɔgye mmara firi soja barracks We na. went to we went to a national security. Wɔn se they are not there for. Na if they are not there for Adututu a, why are they working for Adututu? That's what we don't know. Adɛn nti na obi de ne cement kɔ n'asase so a wotumi ka yɛn sɛ Magye. wagye cement no san sɛ moma ne nsi dan ɛsan sɛ ɛɛ court se ma ɔnyɛ quarry no nti no nti ɛndeɛ wo so aba bɛsi dan tumi bɛn na wɔwɔ wɔ hɔ assembly no ama no saa tumi no ana? We don't know. Wo approach DC a me. So ana ADC wɔ hɔ? Christian Edupoku. APC. APC yes. Wo approach na ɔse sɛ? Ɔse ɔno deɛ he is not the right person to answer. Yɛ pa yɛn kɔ Mineral Commission. Mineral Commission ana EPA foɔ so ama ne license. EPA foɔ we don't know. Wo se yɛse bɛyɛ adwuma and we are there sɛ fa wo document bra na yɛhu sɛ ampa yɛama wo license. Ana ɛhɔ no nso no we have 500 meter buffer zone. It has been covered by almost bɛɛ 5000 resident. Ɛhɛn good. Ana mmerɛ mu nso no we know sɛ quarry tu kura egyae pae because already kura no ɛboɔ ho deɛ cars ne ayi no dwuma a ɛredi yɛ no ɛnyɛ dwuma ketewa. Ɛpae a. Ɛpae a seriously. Ɛboɔ ɛne hwan hwan nansa sɛ ɛde tutu no ɔbɛyɛ test blasting ɛno koraa na ɔmo sɛ limited koraa no ɛboɔ no bi fly koraa ma ɔpemfoɔ baako ɛkɔpiraa no. Kyɛ sɛ nsɛm a ɔmo de ɛkɔ so wɔ hɔ no deɛ senior nana ɛyi ɔmanhene sɛ mo ammam deɛ a na ɛsɛ yɛnhu. Yɛtumi kɔ adwuma wobɛba na wo yere afrɛ wo sogyafoɔ sei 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 nsɛm bebree. Dabi mente ase o 4 billion aha. Good. Ɔmo saa sogyafoɔ no hyɛ ɔmo ase meboa? Ɔmo hyɛ ɔmo ase, yes. Makɔ 4BN? Yɛn kɔ 4BN ba, yɛakɔ National Security. Tie me, National Security wɔ Nkran? Dabi, ɛkɔ ɛyi, regional office deɛ. Regional office. Yes. Ɛna National Security se aberanteɛ no a mmeranteɛ no a ɔmo They are wɔ no not there for the quarry. So why are they acting on behalf They of have the the quarry. the own the nipa no a ɔse nkrataa ama no kwan sɛ ɔma mɛyɛ saa adwuma no ade ntira? That's why we came here, because yabɔ abɔ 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 na nse sɛ ayi yɛfrɛ ne sɛ I approach one of the military guy and I'm saying, no, we went to the National Security na ɔmo ka kyerɛ sɛ you people are not there for the quarry. Asɛm a soja ne ka kyerɛ me sɛ no, then we should go back and ask. Na yɛ sɛ ɔmo ɔpɛ sɛ ɔkyerɛw sɛ Sɛ- mo nsa nkɔ busam bio na quarry ne nti na ɔmo wɔ hɔ. Well, asɛm a ɔkan no sɛ we should go back and ask, and I'm saying we should go back and ask. Even attacking our women ne yɛ no koraa no, ɛyɛ wrong. Sogyafoɔ no bɔ ɔmo. Oh, na sɛ wei ni bɛ testify, video yɛ wɔ hɔ bɛ testify, ɛna ɔmo abo a lot of guys mason bɛyɛ adwuma, ɔmo timi de ayi yɛfrɛ ne sɛ wire. Meba o, na ɔse ma obiara ma ɛyɛ adwuma wɔ hɔ sɛsɛi, mepɛ sɛ mote a wosi dan a ɛsi mansi anaa? Court ama mo krataa bi sɛ ɛna obiara nsi dan Court ma anaa? Obi akrataa. Na ɔno no tumi bɛn na ɔwɔ otumi stop obi ma osi dan? Always. Oh, I have the men, I have the deɛ men. Mepɛ sɛ mete aseɛ ni o, tumi bɛn na saa panin ni wɔ a otumi stop obi ma osi dan, ɛsiane sɛ asase no a mosi dan no watɔ anaa ɛyɛ ne dea? Wɔ saa na ɔɔ claim sɛ watɔ asase no, na watɔ asase no koraa na we don't fall into even your territory, but ɔno claim sɛ so far as a ɔno atɔ asase no, he has upper hand. Ana abusuani baako nso wɔ ha, ɔno asase nsɛm no deɛ obetumi abiri fura mi ehu ati sɛ ɔtɔ ya na sɛ wantɔ. Ɛte sɛ Nyankopɔn adom. Asase ho nsɛm wɔ hɔ te sɛ? Mepakyɛw, kakra a mede menim ne sɛ me nana maka ma mema te sɛ obi na ɛbɛgye adwuma no, ɛna ɔno nso bɛsɛ ɔmu yɛ bi ne time awu. Ɛyɛ adu tutu no. Ae, ɔno ne time awu ɛkɔ. Me koraa me menim sɛ ɛdu tutu yɛ adwuma na mesua na mekɔ school koraa, ɔgya adwuma no kɔe ama yɛn nyinaa akyi ansa na yɛabɛsisi yɛ dan wɔ hɔnom ansa na ɔno wɔyɛ dɛ ɔsan ba sɛ ɔba abɛyɛ adwuma no. Nti adwuma no deɛ, ɛdu tutu agya hɔ kɔ dadaada. Yɛsi dan no na ɛdu tutu nni hɔ bi na ɔne Nti, na n'adwuma no ni hɔ ɛdan a no a ɔyɛ. moasi awie no na mote hɔ no, ɛna waba sɛ asase no ɔba abɛdwidwa aboɔ. Mepakyɛw, ae. Sɛ ɔdwa aboɔ no sesi a, na yɛ sɛ virtually madan no nyinaa bɛsɛe. Ɛbɛbubu. Ɛbɛtumi akum nipa. DC sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛwɔ sɛ mbɛbusa no? Pakyɛw, daabi. Because ɔma obiara license. EPA foɔ ɛne Minerals Commission, ɔde nkrataa kyerɛ mo sɛ ɔmama no saa kwan no? Undeclared biribiara. Asante, wobɛtumi anya panin ama me ka mɛda wo ase. Letter. Letter na ɛda hɔ no ɛyɛ dɛ the managing director, Edutu Company Limited, Minerals Commission. Maame nkan wei: "You blasted at your quarry site on Tuesday, 1st August 2023, without notifying the Chief Inspector of Mines. You are therefore in breach of Regulation 23 of the Minerals and Health Safety and Technical Regulation. You are hereby instructed to immediately cease all quarrying activities at your quarry site until further notice." Okay. Enti Samuel Jaba, regional head, a Minerals Commission, ɔde krataa kɔma no sɛ ɔno no kɔ blast ɛwɔ baabi a ɔno nso ɔwɔ mineral site abere a wammɔ ɔmo amaneɛ, nti firi na kurom yi hwɛ na wansi hɔ bio kɔpem sɛ ɔmo mema ne kwan. Na mpakyɛ o, efiri hɔ wɔnya krataa, ɔwɔ krataa ɛkyerɛ sɛ ɔmo ama ne kwan ana? Ɔmfa biribiara ma wo saa, ɔmfa krataa biara ma yɛ. Asante, hwɛ sɛ wobɛnya ɔpanin ama ya because yɛne no ahyia one on one. Nkɔmmɔ no a yɛdie no, ɛwɔ sɛ yɛte ɔpanin no nso so Asɛm a nka. ɔka kyerɛ yɛ ne sɛ ɔno deɛ ɔmmɛbu obi adan mu na ɛboɔ no abɛpam yɛ. Ɔse dɛn? Ɔmmɛbu obi adan mu tum, ɛboɔ no abɛpam yɛ. Ɔno ammu dan ngu ba, ɛboɔ no abɛpam mo. Eish. Yɛwɔ schools, yɛwɔ asɔre. Mepamkyɛ o, moyɛ sɛn na mogu hɔ? Wode w'ani bu a nnipa ɛwɔ saa? Ɔba bɛɛ. Yɛka nipa kɔmbɔ deɛ, yɛbɛtumi aboro to 20,000, but ɛdan yɛ guɔ no ɛyɛ more than 7,000. Ɛna ɔse boba no bɛpamo mo. Ɛna sɛ ɔtu mo. Ɛdan no, there was a time DC ɛma ɔmo yɛ head count. Ɔmo nya over 6,000. 7,000. 7,000. 7,000 houses. Ɛma DC kura regional minister. Because I remember regional minister stopped Stop every everything. quarry. Yes. Sɛ ɔntumi nhwɛ ma nipadɔm a egu hɔ over 20,000 no, nipa baako sika a ɔpɛ gu ne bɔtɔm no ntumi ndisplace 7,000 houses and over 20,000 people. Yes. Mekae regional minister made ɛna ɛto twae ayɛ dɛ na asa apagya Saa bio. wei saa Minerals Commission foɔ ɛyi ba yi ɛba yɛ akyire yi sɛ wɔlay light de aba hɔ. Kwan na ɛlay light. Ɛdi tu no ɛlay light nyinaa de aba hɔ, ɛde transformer, ɛyi transformer bɛ si hɔ. Bɛsi hɔ. Yɛtu ho anamɔ kɔ de si hɔ, ɔsɛ wɔn mu hwee. Ah. Ɛyi wɔde Somebody is not telling us the truth. That's where the crane hɔ because DC there. Na Minerals Commission foɔ se hwɛ na wɔambu ɛyi wɔandwa boɔ bie no, wɔn de krataa wei ba 2023 no, ɛdeɛ bɛ bio na Minerals Commission foɔ nso ayɛ bio? Good. Ɔmo fa bibi ama Ɛna hɔ. nsi Afrantwo police station hɔ, sɛ wokɔ sisi yɛ a sɛ yɛ de asɛm kɔ ɔmo nso. Afrantwo police station. Ayi nso ɛdu tu kɔ yɛ case ni nansi yɛ saa case wei sɛ ba yɛ bɔ baako. Ɔno nkɔyɛ case a mo bɛ ɔba abɛkye Ɔmo no. bɛkye police a. Ba mo kɔ deɛ a ɔmfi mu police foɔ no mfi mu. Ɛnura bia obi kasi ne fie mu ɔ ayi awei de Afrantwo police station police foɔ n'akasa na ba wɔ yɛ bɛ stop no. Ah. Ɛdu tu sɛ ayi. Ɛde tutu so hwɛ na wankase ne fie ah, meba o, ɛgyesi a no woyɛ adwuma wɔ fie koraa, wone tumi. Dabi. Adɛn? Ɔmo bɔ wura hɔ. Ɔmo tumi ba abere a wonyɛ wɔ adwuma na ɔmo asesa wo nneɛma, ɔsoma na ɔmo akeka nneɛma no nyinaa agu. Meba meba. Yɛtie fie no mu. Enti fa sɛ wo sɛmɛnte wo fie a Ɛno Deɛ wɔte mu kɔma ɔnyɛ Video yɛ a video yɛ a o. ɔmo se bɛ nsɛmɛnte fie no. Ɔmo de tuo, ɔmo kɔ round saa na ɔmo kɔ ba. No, mepɛ sɛ mete nneɛma bi ase. Okay, maame ne ɛyɛ honorable ni nkɔmmɔ. APC deɛ, ɔyɛ me yɔnko prɛko pɛ. APC bi mu akye. Sompa FM. Yɛ mo, me nua bɛma. Na wo te sɛn? Onyame de akyɛ me no, mpakyɛw so ɛ. APC, ɛyɛ wɔ baabi a ɔmampanin de ahyɛ wo nsa hyɛ hwɛsoɔ, ɛyɛ bea a aboɔ wɔ hɔ paa, kyɛ sɛ ɛmanfoɔ tumi tu bi koraa de bɔ bra de yɛ adwuma. Ɛnokorɛ. Ɔpanin bi a ɛfrɛ no Adu Tutu, wɔn a wɔwɔ mantam hɔnom a wɔyɛ landlords, wɔn asisi wɔn afie, wɔn sɛ wɔn ne ɔne wɔn ni ne yie sɛsi a akorɔ bɔ hɔ no, wɔn yɛ wɔn fie sɛ wode cement kura twam a, sogyafoɔ tumi stop sɛ Adu Tutu so hwɛ na obi amɛyɛ adwuma wɔ hɔ. Woto ɛyi ebi a ofie kura na ebi a wopɛ sɛ woto ebi a cement no wo toto hɔ ɛɛ plaster koraa, yɛtumi bɛkyew. Wadaroma papa no panin no, ɔmo sɛ ɔmo baa wo nkyɛn, wo se ɛnyɛ wo na ɛwɔ sɛ ɔmo baa wo nkyɛn because wo ni tumi wɔ saa nneɛma no so. Menim deɛ, but menim sɛ tumi kɛseɛ wɔ wo nsa a wohwɛ Afigya Kwabere South. Asɛm yi deɛ na wonim fa ho, Christian? Yo, meda ase pa, ɔmanhene. Memfa ɛkwan so na menkyia watiefoɔ ɛne wɔn a wɔagye mmerɛ ɛretie wɔ anɔpa yi. Deɛ ɛkyɛ ne sɛ menim nkurɔfoɔ a wɔde saa asɛm yi aba hɔ, ɛna sɛ meka sɛ ɛnnuru m'anim. Menyi ni sɛ wɔde biribi saa aba m'anim na bi a mantie wɔn mo. But from the way you are speaking ne deɛ, sɛ metie ne yie a, ɛyɛ akɔyɛ sɛ ɛsɛ bi a nkurɔfoɔ no wɔn de wɔn nneɛma bi fa ebi a ɛde tutu concession no mu. Sɛ ebi a ɔde fa concession no mu deɛ a, ɛna ebi a ɛde tutu bɛtumi aka sɛ ɔmpene ma ɔmo nfa nfa hɔ. Ɛnyɛ saa deɛ a, ɛde tutu ne tumi biara sɛ obi kɔsi ne dan bɛka sɛ ɔmpene ma ne kɔsi ne dan. Ɛsɛ gye sɛ kabi ne ɔmo hyia na ɔmo tumi ka ɔmo haw no a ɔmo wɔ no kyerɛ me na mema yɛti nkɔhwɛ deɛ ɔmo ka no sɛ ɛyɛ nokorɛ a, na afei ahwɛ ɛde ato baabi a wɔsɛ ɛde to ɔda. Wadaroma, na kyɛ sɛ deɛ wokan deɛ woso di adanseɛ sɛ Adu Tutu no ɔwɔ concession hɔ? Yes, ɔwɔ concession hɔ bi. A ne nkrataa bi a wahwɛ mu di adanseɛ sɛ Minerals Commission ama no kwan. Mepa kyɛw, ane. Mewɔ krataa bi wɔ hanom a 2023 Minerals Commission twerɛ no sɛ prohibition notice, excuse me. Wɔn kyerɛ sɛ wɔkɔ dwa aboɔ mu ɛwɔ 1st August 2023 a Chief Inspector of Mines wammɔ no amanneɛ wɔ Asante Region de efiri saa da ne kɔ no. Wɔn asi ne kwan sɛ hwɛ na wankotwa boɔ biem until further notice. Pakyɛw saa krataa no wɔn sɛɛvo wo bi? Mekae saa krataa no baeɛ. Ɛbaeɛ ma wɔn yɛ yɛ yɛaka ho asɛm awie ama sesei no wɔn ama no full license a ɔwɔ sɛ wɔn nkora sɛ wɔ operate. Nti saa year a ɛbaeɛ no meyɛ aware mekae sɛ ɔkɔpae boɔ without the consent of the um, ayi uh, Minerals Commission. Ba yɛn na yɛn assembly deɛ na ɔbɛyi asotwe. Christian. Minerals Commission na ɛwɔ ɛwɔ over uh, Minerals Commission na ɛwɔ. Oversight responsibility. Aha, ɛfɔ Okay. ɔmo ho nti no. Christian, ma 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 me- boa me kakra o. Ɛdu Okay. tutu concession a ɛwɔ hɔ yi. Is it not inimical to the residents ɛne wo manfo a ɛwɔ hɔ sɛ sɛ wɔstate sɛ wɔdwa aboɔ no mu a about 7,000 houses a wa woyɛ head count mu nyaayɛ with over 20,000 people no, they will be displaced. Ɔman hene. Yes, my brother. Nokorɛ ɛwɔ sɛ ɛka nokorɛ wɔ Ghana ha once and for all. Sɛ ɔbɛkae a, saa concession ne aboɔ ho nsɛm yi last it nearly cost my renomination. Yeah, I remember. Yeah, nokorɛ baako pɛ, baabi a most of the people are occupying no, they shouldn't occupy there, they should not. Ɛ dɛn na ɔman hene wotumi kɔ tena ɛboɔ so? Ɛboɔ no koraa wonya baabi koraa ntu wo septic tank, wonya baabi nfa electricity pole koraa nsi because it is a mining area. But ɛnam sɛ nnipa no bi tumi nya cheap ɛ ɛ fɛn sɛ lands nti no, bebree sisi dan haphazardly ɛna wɔn gu ɛboɔ no so. Ɔman hene, wobɛ wobɛkae sɛ yɛte Ghana ha yi, airport a yɛsi yɛ, aboɔ mo fa yɛ yɛn ho fa firi ha o. Ɛkwan yɛ yɛ na aboɔ mo fa yɛn ho fa firi ha. Even in Ghana, the whole Ghana, the best granite you can get ɛwɔ yɛn mpɔtam hɔ. Eti ɛbɛyɛ hwɛ ha amanfoɔ because ɔsoro pɛ sɛ ɔpɛ baabi tena nti no na ɔde nipa kɔ tena concession so, ɛhe na ɛbɛnya boɔ yɛn? Very soon awɔ sɛ yɛkra boɔ ɛba Ghana o. Eti mímí fi sɛ ɛyɛ serious issue a ehia national interest a ɔwɔ sɛ yɛta sɛm yɛ ka. Okay, meba o. Na saa nsase no a wɔn asisi adan si soɔ no, hwan na ɛma wɔn authorization a wɔtumi sisi saa adan no? Ɔmo nyina, I can tell you point blank, wo yɛ mi nua sɛ most of them don't have friends permit. Permit to. Ebi mu wɔ permit ana ɛyɛ ade a ɔbɛfɔ gye ya na sɛ obi na afa kuntun ase de ama wɔn. They don't have permits. Ɛna wɔn si dan no so, authorities an stop wɔn. Oh, you see, ɔmo ayɛ ɛyɛ nsɛm bebree. Mehia sɛ kama ba radio station hɔ one day na kama bɛ spill the beans. I will be Ebi happy wɔ hɔ to have you. Many bɛgye sɛ ɔka ɔbɛba because Ebi mu wɔ sɛsi hɔ a- anakɔyɛ te sɛ Ɔmo ayɛ meba o, Christian ɔn sɛ even in law there is something called acquiescence. Sɛ woma obi kwan na osi dan mfie 5, mfie 6, mfie 7 a, it is deemed sɛ you saw it, you said nothing, so you have allowed the person. Nti wuntumi nka sɛ oni license because at the time a osi, you could have stopped him. In law, there's something called acquiescence. You have acquiesced with the person to go ahead. Nti no, by authority and by law no, he is entitled to be there. Nti authority saa bi a wɔbɛto wɔn mo anaa wɔn a DC kɔ a na wɔn hɔ ansa na wɔba no, they did not help us. Deɛ mi kɛ o ti aseɛ. Ɔmo ti ɛsɛ wɔn ahun mi ti They did ɛsɛ not help us because akɔyɛ sisi ano nipa na si ni dan awie na wɔ sɛ authorities, whether Kwabere wɔn a DC wɔ hɔ ne adeɛ a wɔn ma permit no anaa onipa no ma hu sɛ dan na ɔresi no ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ kwan pa so, yɛgya no watena hɔ bɛyɛ 10 years. Eti sisi ano akɔyɛ te sɛ ɔpanin no so wakɔ Minerals Commission. Deɛ mi busa sɛ nti minerals wokura deɛ mi busa question wɔn ti mi bɔ. I'm just making a statement sɛ rhetorical question sɛ nti Minerals Commission no nso so no na wɔn nim sɛ nipa te hɔ, ɛwɔm sɛ yɛpɛ sɛ yɛbubu yɛnya aboɔ, but yɛama kwan ma nipa no akɔtena hɔ. EPA foɔ no wɔn te hɔ yɛ dɛ ɛdeɛ na EPA foɔ so kyerɛ hɔ twɛn ma baabi a ɛyɛ aboa daakye yɛwɔ anisoade ho sɛ yɛbɛtu de aboa ɔman no yɛama nipa baako bi akɔsi ne dan a ɛno nti aboa a yɛde bɛyɛ kwan nyinaa no aka na wɔn nso yɛ dɛ. Ɔmo ayɛ maame mmerɛ mu. Me mebɛtena akonnwa soɔ no, I saw this problem. Ɛno nti, yɛfrɛ meetings upon meetings of all the afiewurafoɔ a tete area hɔ nyinaa. Ɛne wɔn kasaeɛ. Ɛma quarry fund yi a ɔda Roma yɛtumi tee yei. We gathered money sɛ yɛkɔtɔ asase ama wɔn wɔ baabi na nka wɔn vacate ayi hɔ. Wɔn ka kyerɛ sɛ wɔn ntu. We had prepared the place a yɛayɛ a plan de ato hɔ sɛ yɛ yɛyi wɔn afiri hɔ, we will give them building materials and everything. They say sɛ wɔn ntu. Eti ɔmahene, as I speak. A na nka wotu about 7,000 houses no na mobɔ. Oh, ɔmahene, wɔn nnu 7,000 like they are saying, wɔn nnu 7,000. But ka mo nkosi dan foforɔ ama wɔn anaa? Very good ma ɔno ara nka o ma ma no si yie a ɔmo ampene it at the end of the day no ɔmo ɔmo de assembly no ɛne ade tutu yi ɛne quarries ɛwɔ area hɔ nyinaa kɔ court sɛ ɛɛ quarries ne ne assembly no tietia ɔmo fa afɔdie so aka court 3 ne nyinaa ɔmo adi fɔ sɛ they are how they are living there illegally. So eti issue na ɛwɔ hɔ no adu ɛɛ bɛma ɛyɛ ɛyɛ nsɛm pii na meba o baabi a na nka mo relocate wɔn mo no ɛ a mo kɔ dɔ hɔ no ɛyɛ henfa. Oh, oh, yɛ yɛ yɛkɔpɛɛ asase ma wɔn wɔ Abuabuja, ɛne Abuabuja hene kasaeɛ ɛma ne allocate a very big land to us. Ɛna apart from that so yɛne ɛyi Akyerama hene so kasaeɛ ma ɔno nso ɛpa asase kakrakaa maa yɛn a na anka yɛtu hɔ Because anammɔn. Christy asɛm a woka yi te sɛ relocation of Apiate is a national issue a sika involve ɛnyɛ ketewa a mennye nni sɛ district quarry fund nko ara bɛtumi ayɛ o anaa? Oh, sɛ oh sɛ yɛ yɛ yɛma wɔn te aseɛ na wɔn te aseɛ ma wɔn hu sɛ they are occupying the place illegally. Okay. Na baabi a wote so a Sɛbe mmara mmoa wo ho ban deɛ, woyɛ deɛ a daakye biara no yɛbɛtu. Yɛbɛtu. Nti wɔn bɛyɛ mmoa wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye biara no before a nkɔyɛ critical sɛ wɔn ntu mfiri hɔ no na sɛbe. Nanso wɔn amfa wɔn ti wɔn anye. baabi papa bi aha baabi papa bi atena. Wɔn amfa wɔn ti anye. Wɔn amfa wɔn ti anye. Ɛna wɔn de mo kɔɔ court. Wɔn de yɛ kɔɔ court. Court 3 nyinaa wɔn adi ntwo. Ɔmanhene, yɛma KNUST ɛna ɛbɛ fly drone etwa. Ɛɛ fɛn sɛn pictures ayiyi afie a ɛwɔ hɔ nyinaa ɛne distance a ɛwɔ sɛ ɛɛ efie bi atena outside the the zone the various quarries. Okay. So ti aseɛ ɛnso ɔgya yɛn nkurɔfoɔ ɛtɔrɔ bi a asoɔden ɛne ɛniɛden kɔ beebi a wɔn ntie ɛna kɔma saa asɛm wei nyinaa ba. Okay. So. Honorable Christian Adupoku, mɛda ase anɔpɛ. Mɛda ase. I wish I could get Ɔpɛni Adu Tutu. Nanka, yes, let's try and see. Nanka yɛnti ɔno so so. Nsɛm no twetwe aso bebree. But at the end of the day, mo nso so, why na maa mo license to build? Mo wɔ mo adan wɔ hɔ. Hwan mo na ɛtɔn nsaase no maa mo? Because asase pente asase na hɔ kwa. Ɛyɛ abusuapanin bɛn ɛna ɛtɔn nsaase no maa mo? Because ɔse asɛm a ɔka, the court has ruled that you are occupying there illegally. Ɔka sɛ ɔboa mo so krataa bɛn na mo wɔ a mo de ɛka deɛ ɔka no sɛ The whole thing is, Mahene, a lot of people are having Ɔsɛ nyɛ ɔmo nyinaa ɔ agree sɛ. Ɔmampanyini dada ayi Kofoɔ ɔbɛgye almost bɛɛ some acre of land ɛde ma nurses foɔ ɛma currently kura nurses foɔ ne bebree ɛte hɔ Ɛtete hɔ, kyɛ sɛ hɔ n'ankasa no they rule it sometimes sɛ that time na ɛɛ sorry to use ɛyi ɛɛ ndc time ɛyi Ɔpɔn Kyekyeku ɛde tutu sɔre sɛ ɔkɔ ɛna ɛɛ Ɔpɔn Kyekyeku declare ne straight away sɛ ɛnyɛ possible because of ɛhɔ no atukuro because quarry rules ne saa de. Nti ɛyɛ dɛn na ɛyɛ Ɔpɔn Kyekyeku si ɛnyɛ possible na ɛnɛ ayɛ possible. Ayɛ possible because of somebody's personal interest. Because my issue is, some of us, if yesterday was not possible, why is it possible today? That's Who authorized Edu Tutu? Ma say uncle or yama license? Because listen, you can't blame Edu Tutu too much because laws of this nation guided by Minerals Commission, a man license. Did the Minerals Commission do due diligence to know say quarry laws no ato kronti omu nyai? Ɔman na no ano aka ne due diligence because for why you know no some of us even Nah, me say nah. no, I fall behind. But obi wɔ m'anim a, he's closer to the rock a ɔno wɔ lines, eh, sorry, ayi, permit. Sɛ ɔbɛsi dan no. Sɛ ɔsi dan. Ɛno hwan na de maa no? District na de ma wɔn. Nti sɛ DC ka sɛ. You see that is where the problem because ɔmo ba sɛm ne sɛ. Yɛ ma wɔn 500 buffer zone sɛ ma mo ntra. Good. Ebi ma tra bɛn 200 ne 300. Yes. Wɔn mo na ma wɔn kwan. So when you are dealing with the issue, deal with the people who have gone contrary. Abiamu county asɛ yɛ wɔ obi hɔ nom a ebi a baabi a wɔsi ne dan no wato mmara, but deɛ wɔnto mmara no mfa ne mfra deɛ wato mmara. Mebakyɛw deɛ wotie me to ase sɛ 500 buffer zone anaasɛ enclave abɛtoɔ sɛ saa nkurɔfoɔ a wɔwɔ ha nom wɔn wɔ tumi sɛ wɔn tumi si dan, deɛ watra biara no you deal with that person. But deɛ ɔno ne dan wɔ hɔ a ɛyɛ 500 no a ɔntra aseɛ no, wode wɔn nyinaa funtum saa deɛ a, how? Ɔmanhene. Deɛ wɔn nyinaa ne sɛ ɔka sɛ wɔn bɛ drone ayi no ɛyɛ 300 buffer zone no bɛte ɛnyɛ 500 buffer zone. Even 300 buffer zone kra. It covers the whole town of Krobo, the old town kra. 500 meter ba ɛtra Visa school. Ɛtra ya tra. Ɛsɛ deɛ kuro no nyinaa na ɔmo. Kuro no nyinaa, kuro no nyinaa yɛ bepɔ. Eti kuro no nyinaa ntu. Because ɔsɔ paa. Because ɔmo sáré sɛ ɔmo paa bɔ na the whole Krobo town obi atumi na na ɔhene ni hɔ. Ɛyɛ abusua panyin ɛna ɛde asase no ma yɛ. Na deɛ wɔn nyinaa ne sɛ DC no yɛ kɔɔ ne hɔ n'ase ɔfrɛ yɛn nyinaa ma yɛn nyinaa kɔ hɔ ɔma yɛn nyinaa gye twi kɔ hɔ. Ɛdɛ ne ɛbɛpae. Yɛkɔduru hɔ no ɔka kyerɛ sɛ patapaa pieto yɛde mmara na ɛworɔ. Nsɛm ɔka kyerɛ. DC na ɛka kyerɛ. Of course APC na ɛka ɔse patapaa pieto yɛde mmara na ɛworɔ yɛntumi ntwa ntorɔ nto ne so. Mimi twa ntorɔ ato ne so agye deɛ yi ɔyɛ ma Greek teacher wakyerɛ ma deɛ pɛn nti wotumi ntwa ntorɔ nto ne so. Sogyafoɔ kye kɔhyɛ dɛm. Kyerɛ sɛ because mimi deɛ ɔka sɛ mebu fi mi sɛ mɛmpa ne tiri ho mebu fi paa ɛmɛ nkɔta mboa na mekɔto no mo bɛyerɛ me. Mi twa ntorɔ ato ne so agye deɛ ɔmo nyinaa ne sɛ ɔno ka kyerɛ sɛ ɔno yɛni ɔni compensation biara ma yɛ dɛ ɔwɔ packaging de ma yɛ sɛ bi a sɛ wɔn sɛ yɛ yɛnim ɛyi ɛɛ. Kasa. Sɛ sɛ packaging. Ɛne sɛ compensation sɛ difference wɔ mu. Sɛ wɔn sɛ kɔgye nsaase no ma nyinaa ne nyinaa yɛ wurodo asɛm. Wanka no wɔ hɔ. Wanka biribiara wɔ hɔ. Ɔno pae wɔsi yɛtwi mu bɛtenten yɛ pɛ ɛyɛ pɛ ɔbɛpae. Na ti yɛ yɛ mfiri wɔn ne yɛ ankorokyi. Nti sɛ woka saa deɛ ne nsa sɛ yɛ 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 because yaba hɔ nom yɛba hɔ dɛnta ɔpɔ gyigyi gu hɔ. Ne wɔn twa ayi ma yɛ permit ma yɛ. Okay. Ana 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 mineral eh, eh, mineral commission for ba ɛba hɔ. Ntumi nfa mi mmerɛ nyinaa ama mo saa. Ma ma yɛ adeɛ paa. Yɛ discuss nsɛm no kama kama. Ɛti wo deɛ wa mi nneɛma ɔbaa no so nkasa na yɛ bɛ contact minerals commission and then EPA na ɛdu tutu sɛ wotie mi a I amenye obi a metie asɛm ɛfa na mato agu na mato agu so. Ɛti na mefrɛ DC a ɔno Nana Kuffo Addo de hɔ ahyɛ ne nsa. Ɛɛ nka menya abusua panyin koraa nso a nka me ne no bɛkasa. Menim sɛ nsi ha a news foɔ nso bɛtoa so. Deɛ na na wo so woka? Mpakyɛw na ɛyi letter no a mineral commission foɔ de baeɛ no, wɔn de baeɛ no koraa no na dide yɛn nyinaa wɔ grounds hɔ bi ɛma media foɔ nyinaa baa mu nti dide no ɔbɛ ɔbɛdii kan apaeɛ no yɛmɔ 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 wɔn asotere maa wɔn bɛ stopoo no ɛne letter no a wɔn de aba no na wɔn wɔn saa kyerɛ no baabi sɛ ɛhɔ no deɛ ɔka sɛ ɔyɛ a ɛbɛha adwene nti saa adeɛ a ɔnyi kwan nkɔ ɛbɔ no akyi hɔ yɛn nyinaa na me dide na mewɔ hɔ bi ɔnkɔ bɔ no akyi hɔ but asɛ still na wɔn adwene sɛ asɛ Saa kwan no so ebia sika a ɛwɔ mu a wɔde bɛyie no nyɛ sika ketewa. Ɛhɛn sɛ wɔn nso hwɛ the way a dan si bi bɛn hɔ no ɛna ɛdi nso ɛde no atwa ho ahyia na ɛni hɔ mfimfini hɔ na ɛni nso na ɛyi kwari nso Ɛsɛ ɔpae baako a mo nyinaa saa ɛbɛtumi akum nipa. Saa ɛna kwari nso na agu dadaada agu dadaada ɛnyɛ adwuma o. 2003 Agu dadaada ɛnyɛ adwuma nyɛ sɛ bi a Ɛna wabɛ revive no. Saa nti a nyɛ sɛ bi a ɛyɛ adwuma na ebi a yɛn yakɔsisi dan hɔ because me me ma me ma ma bɛtɔ sɛ ne sɛ ma bɛyɛ sɛ yɛ dwa bɔ wei a me nka me ma because me me land me bɛgye ne bɛyɛ 2007. Okay, pakyɛ ɔba mi nkyɛn o. Me pakyɛ o. Yɛ ni mmerɛ sa. Wobɛka bi anka abɛka bi. This sɛ ɔka sɛ ɔmo pɛ baabi ama yɛakɔ akɔtena. Daddy mesrɛ wo. Nti sɛ mete hɔ yi na baabi a mete asomdwoe nni na woka sɛ ɔma me baabi a asomdwoe wɔ a mɛka sɛ daabi. Menka saa. Wanka saa. Wanka saa. Mewɔ nkwadaa na makɔ akyima koraa na meba na meba bɛhyia a nkwanhyia a, mɛtwe sɛ baabi a mete na asomdwoe nni hɔ no, mɛtena hɔ akɔpem sɛ asɛm nsi anaa? Wanka biribi ankyerɛ yɛ saa. Mekae sɛ Adututu bɛkaa no wɔ hɔ sɛ, Yɛn yɛnkɔpɛ asase ntɔ na ɔbɛma yɛ boɔ. Na mebisa sɛ, na yɛnkɔpɛ asase ntɔ na ɔbɛma yɛ boɔ deɛ? Na ɔbɛma yɛ boɔ a yɛmfa nsi dan? Megye boɔ no a na masi dan. Dabi, cement, anwea ne biribiara, nsuo ka ho. Nti sɛ mekɔtɔ asase anaa baabi a Woatena hɔ mete no mfie nyɛ sɛn? deɛ a, pakyɛ matena hɔ 4 years ni. Okay. Ma memfa mo nsi ha. Nyame yɛ adom a, yɛbɛsa atoa so. We will try and contact mpanimfoɔ no. Na yɛbɛka kyerɛ regional minister ɔmmerɛ mu. Na because yɛanhwɛ yi na ɛboaba no ɔpae na yɛse nipa 20 awu, nipa 30 awu a, ɛbɛba abɛtɔ regional minister because REGSEC papa wo na ɔda no. Ɛno tutu ɔyɛ DISEC ɛyi fɛn sɛ APC ɛyɛ DISEC panin ɔhyɛ wase. Animu animu yi a mekae bere bi wo stop saa adeɛ wei. Asa apagya ne ti bio. I'm appealing to you, minister, move in na yɛn settle wei bibiara because sɛ yɛte sɛ ɔyɛ ne bi asi wɔ hɔ anaa nipa binom na ɔne apolisifoɔ ne sogyafoɔ de ayɛm etua atoto nipa wu a, ɛno bɛtwe wakɔ hɔ. Ɛni sɛ biribi bɔne twe wo kɔ Afigya Kwabere South, wobɛkɔ a na ɛyɛ asomdwie. Minister, mede wei to anim, megye di sɛ wobɛtu ho anammɔ. I know you, woyɛ action man. Maame fa mo si ha, meda mo ase. Why yɛntoa yɛ dwumadie no so. Aha, mɛsrɛ me ba, mɛsrɛ 4BN asogyafoɔ mpanimfoɔ a moda ano sɛ moasoma nkwadaa no sɛ wɔn nkɔbɔ ban a, moanka sɛ wɔn nkɔboro nkurɔfoɔ. Nkwadaa bi wɔ hɔnom a yɛsoma no na ɔkɔ na obi ma no kakra tafere a, na ɔde tumi ahyɛ ne nsa, ntaadeɛ hunahuna. Polisifoɔ a mowɔ Afrantwo, nsɛm a mmeranteɛ tia ne mmabaa tia ka ne sɛ wɔn bɛ report wɔn asɛm a momfii ba kakra fa mo nsɛm a quickly na mo kyekye nkurɔfoɔ because ɛde tutu sɛ mobɛkye wɔn mo. These are allegations. How do you explain yourself? Is it the case or not? Mene wo ni me paakyɛ asɛm. Kawasɛm. Mene wo ni me paakyɛ asɛm. Kawasɛm. Ɔtɛmuafoɔ. Deɛ hyehyɛ so, yɛhyɛ aseɛ afiri ɛyɛ Greater Accra, Eastern Volta, Oti ɛhɔ na wowɔ a, wobɛtumi aba ahoma no so na abɛtwetwe nkɔmmɔ. Ba saa mmerɛ yi deɛ, time foɔ atena ase, enti twɛn me ne ɔbaa pa wie yaa, Maame Nyako di nkɔmmɔ wie yaa, wobɛtumi aba. Nyako, ɛte sɛn? Awurade adom ɔman. Biribi abɔkɔɔ? Awurade adom, biribi. Ɛdɛ ɔbɔ ade ase. Ɛnɛ yɛaka yɛ asɛm kɛseɛ paa. Ɛm sɛ Asante Region koraa mama mo nkyɛn bia sɛ ɛha ne yɛde nkurɔbɔfoɔ kaa yɛ asɛm. Aye. Ɛnti no wowie yɛ a ne ate asim na yɛkɔ. Nti Greater Accra, Eastern Volta, Oti, get ready. Time foɔ mo so sɛn? Yɛse awieeɛ berɛ yi mu, mepatwɛ, wohia sɛ wonom aduro pa. Ɛno nti na Time Herbal Center yɛaba sɛ yɛaduro papa a ɛwɔ adwaman so. Ɛyɛ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop. Mepatwɛ, wokɔ a wobɛnya Time yɛnnuro no bibiara atɔ. Ɛyɛ Time Herbal Mixture, malaria duro papapaa. Afei Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules, ɛno so ne ne yɛreba abɛgyina. Na nnuro yi, sɛ wopɛ bi atɔ a, sɛdeɛ mekyerɛ wo sɛ wokɔ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop, abɛnya Time nnuro no bibiara atɔ. Obi a wɔpɛ dodoɔ atu no, ɛmfa n'ani nkyerɛ mu ɛwɔ KNG asoɛeɛ, ɔwɔ Mmrom Abidjan House. Afei Atonso Monaco Junction, Osons Chemist, baabi a yɛtu nnuro tɔn no, obi abɛnya Time nnuro no bibiara atɔ. Yɛn mmerɛ ni so nti no, wohwɛ me wɔ TV no so a, yɛn number no egu TV no anim. Na nea a wɔretie me biara nso no, ɛmfa ne phone no ɔmo number no, ɛsiane sɛ number no ehia. Frɛ no agye nkyɛmu a ɔboro me die yi so efiri doctor hɔ. Ɛyɛ 0244 0244 417 417 669. 669. 0244 0244 417 417 669. 669. Kae sɛ ɛdin no ɛyɛ Time. Mepatwɛ, Time Herbal Center, yɛnnuro akukudam yi ɛyɛ habama nea hini nubena ɛna doctor akeka abom a ɔde ayɛ aduro yi. Na aduro yi nyinaa, ɛsiane sɛ ɛyɛ habama kono gye nti no, ɛyɛ adwuma ntɛm so ankasa. Na wodeɛ yɛnka Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules no ɛho asɛm. Aduro yɛwɔ ne nsuo ɛne ɛwɔ ne topayɛ. Yɛnom ne mmienu nyinaa mmom. Sɛ wopɛ ne nsuo no a na watɔ, wopɛ ne topayɛ no a na watɔ. Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules no, ne mmienu nyinaa yɛ adwuma korɔ naa. Na mmom obi wɔ hɔ nom sɛ, "Oh, mepɛ aduro a ɛyɛ nsuo ɛna mepɛ aduro a ɛyɛ topayɛ." Ɛno nti, medɔfo, nea a wopɛ no na watɔ. Yɛnto ne mmienu nyinaa emu mu. Na Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules no, ne dwuma a ɛdie ɛne sɛ sɛ, mepatwɔ yɛde boosti yɛn immune system. Onipa biara wɔ immune system wɔ ne nipadua no mu dada, nkomoa. Ɔno na ɛko boa yɛn firi yadeɛ ho. Twedeampɔn bɔɔ yɛn nipadua no, ɔmaa yɛn saa nkomoa no sɛ ɔnko mmoa yɛn mfiri yadeɛ ho. Na sɛ nkomoa no ahoɔden kɔ fam a, ɛna ɛma yadeɛ bi anya akonya bɔ wura nipadua no mu. Me dɔfo pa, sɛdeɛ wohu sɛ a, medi akɔneaba, medidi, menom, ɛno nti ɛwɔ sɛ wode w'ani bu sɛ kyemato anaasɛ me nkomoa no, n'ahoɔden bɛkɔ fam. Sɛdeɛ wohu sɛ me kaa, ɛnnɛ mesɔreeɛ, matu afa ha, mede afa ha, mede afa ha, me fuel no kɔ fam, ɛno nti ma me mu bi ngu so. Sɛdeɛ wohu sɛ ɛnnɛ me phone, mehwɛ a asɛ battery no wɔ fam, baabi a ɛda no, ɛntumi mfa me nkɔtwa da no mma fie, ɛbɛdum wɔ kwan mu. Ɛno nti ma menkyagye anaasɛ ma memfa charger nka me ho na ɛduru baabi a matumi akyagye no. Saa nso na ɛwɔ sɛ wohu sɛ wo immune system no ayɛ adwuma, ɛno na ɛbɔ wo nipadua no ban firi yadeɛ ho. Wodidi, wonom nsuo na wodi akɔneaba nko ara deɛ, immune system ne nan mu nyinaa yɛ adwuma, ɛno nti n'ahoɔden bɛkɔ fam. Ɛno nti ɛwɔ sɛ wotumi hyɛ no den. Na immune system no aduro baako pɛ na yɛde hyɛ no den. Aduro no yɛ Thyme, HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Wotɔ aduro yi na wonom a, ɛboa ma nkomoa no ahoɔden no kɔ fam. Obi wɔ hɔnom a, ɔne ne mmienu nyinaa na ɛyɛ ade tipa yadeɛ. Wakɔtɔ aduro, ɔtɔ aduro na ɔnom baako pɛ no koraa, aduro no agye no nti ɔde ato hɔ. Wo ti pae, wɔde aduro no ama, woanom deɛ ɛwɔ so no nyinaa nso still ti pae no da so gyina ne nan so. Wo se aduro no nyɛ papa. Aduro no yɛ papa na mmom immune system no a ɛresɔ aduro no mu de ayɛ saa adwuma no, n'ahoɔden kɔ fam. Ɛno nti aduro no, ɛno ara ne sɛ worenom no falaa na akɔgu wo yam na sɛbi woadwo nso na asan nso apue. Ɛntumi nyɛ adwuma ɛsiane sɛ immune system no annya ahoɔden amfa ansɔ aduro no mu anyɛ adwuma no. Me dɔfo, sɛ woreko yadeɛ biara a, di nka hwɛ sɛ wo immune system no bɛhyɛ no den. Onipa biara nhyɛ immune system no den ansa na watumi ahwɛ sɛ adeɛ bi a me use wɔ me nipadua mu no ɛbɛyɛ adwuma. Sɛ immune system no ahoɔden wɔ fam a, mepakyɛw adeɛ bi a wobɛyɛ biara ɛnyɛ adwuma. Ɛno nti wokɔ sɔ wei kakra na wasɔ wei kakra na wasɔ wei kakra, ɛnkɔ, wo nko aduro biara ɛnyɛ wo ɛsiane sɛ immune system no ahoɔden no wɔ fam. Ɛno nti mepakyɛw aduro no ntumi nyɛ adwuma. Afei aduro Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules no, ɛreboost immune system no na ɛsan nso ɛreyi fi bi afiri yɛn nipadua no mu. Ɛnnɛ yɛn nnuane a yɛdie ɛrekum yɛn. Ɛnnɛ yɛn nsuo a yɛnom ɛrekum yɛn. Sɛbi nneɛma bi a ɛnunom kɔ yɛn nipadua no mu ɛrekum yɛn. Me ho yɛ me basabasa, m'ani so biri, me ti pa, me tim na ɔkɔ. Yɛde no kɔ hospital, wamma biem. Nnuane no, nneɛma bi a ɛfrafra, nneɛma bi a ɛnonom kɔ yɛn nipadua no mu no, ɛku yɛn. Ɛno nti sɛ wononom Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules a, aduane bi a woadie a nipadua no mpɛ no, aduro wei hwete ne nyinaa firi nipadua no mu. Ɛno nti mese Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules no, ɛyɛ nipadua no Zoomlion, ɛprapra fi biara firi nipadua no mu, ɛma wonya afawodeɛ firi yadeɛ biara ho. Afei aduro wei san nso siesie mmaa na esiesie mmarima. Na kwan a ɛfa so siesie mmaa siesie mmarima no, mereba abɛka ho asɛm. Na mmom san nso gye dɔkta namba no esiane sɛ ɛnkyɛ na me berɛ no aso. Na woagye nkyerɛmu a ɛboro me deɛ yi so yie. Wofrɛ dɔkta ɔbɛyi no one one de ama wo na woate aseɛ yie. Na woabusa question biara a wopɛ sɛ wobusa. Yɛn namba no yɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Kae sɛ edin no ɛyɛ T-I-M-A. Time HH herbal mixture anaasɛ ne capsules no, woyɛ ɔbaa na sɛ wotie me a, yɛwɔ bacteria bi wɔ yɛn ahemfie hɔnom. Saa bacteria no Ɛna ebia sɛ woatena baabi anaasɛ pant bi a ɛhyɛ wo na efi bi pɛ sɛ ɛbɔ wura w'ahemfie na ɛbɛdi w'ahemfie hɔ bɔne a, na bacteria no ayi saa efi no anaasɛ apamo saa efi no afiri w'ahemfie hɔ. Ɛno nti saa bacteria no ɛsiesie yɛn ahemfie hɔ. Na bacteria korɔ no ara ɛsan nso di yɛn aborɔ wɔ yɛn ahemfie hɔ nom. Saa bacteria no nyini boro so a, ɛnyɛ sɛ ebia mfie mu, wɔyɛ bebree Ɛberɛ a ebia w'ahosiesie ama mframa amfa w'ahemfie hɔ no, na ɛhɔnom ayɛ hye, mekyerɛ heat, anaasɛ woakɔ akɔtena agyananbea so na obi a ne bacteria no aba abɛyɛ ɔdomfo kumfo aba abɛgya bi wɔ so, wo nso akɔ akɔfa saa bacteria no. Ɔbɛka bacteria no a ɛrebɔ wo ho ban no ho a, na wabɛsɛe wɔn nyinaa na afei wɔn nso aba abɛdi w'aborɔ. Ɛno na wobɛhu sɛ woyɛ ɔbaa a, ɛwɔ hɔnom a na nsuo gu wo, ɛnka firi w'ahemfie hɔnom ɛba. Nsansa yɛ bebree wɔ wo nantam ne wo nantam. Wobɛhu sɛ wokɔ hospital a doctor bɛkyerɛ yɛn sɛ anaasɛ wɔn no a ɔkyerɛkyerɛ mmaa ho seesei bɛkyerɛɛ sɛ mmaa, biribi wɔ yɛn ho, ɛno ara na ɛhohoro efi bi afiri yɛn ahemfie no. Saa bacteria no na ɛdi saa adwuma no, na mmom ɔsan nso nyini boro so a, anaasɛ ɛbɛyɛ bebree a, ɔsan nso bɛyɛ ɔdomfo kumfo. Me dɔfo pa, wei nyinaa kyerɛ sɛ wo nipadua no nkomoa no, mekyerɛ immune system no, n'ahoɔden no wɔ fam. Ɛno nti heat no a ɛbaa w'ahemfie hɔnom no, mepakyɛw, immune system no antumi ansi ano kwan na ama mmoawa no anyini aboro so a wɔredi wo saa bɔne no. Ɛno nti ɔbaa, sɛ woretie me, na sɛ wopɛ sɛ w'ahemfie hɔnom ahosiesie no di twam anaasɛ woyɛ ɔbaasima deɛ a, wohia sɛ wohyɛ wo nipadua no nkomoa no den. Aduro no yɛ thyme, HH herbal mixture anaasɛ ne capsules. Ɛrebusti wo immune system no na ɛboa abɔ bacteria no ho ban afiri heat biara ho na asan nso asiesie w'ahemfie hɔnom. Ɛrebusti wo immune system no na ɛma woayɛ ɔbaasima. Me nua baa wonte dɛ, ɔbaa ntini na ɛma wotumi te dɛ no. Ntini na ɛma barima sɔ wo mu a wohu sɛ ah aha na yɛaso nti ɛyɛ me dɛ no. Mmoawa no awewe ntini no ho nyinara. Me dɔfo pa, ɛno nti na wonte dɛ no. Me nua baa, ɛmpa so agodie wɔ hɔ yi nso ɛdɛ. Anɔpa yi sɛdeɛ weather no asi ayɛ yi, na sɛ ebia ɔdɔfo wɔ fie anaasɛ ɔbɛfiri adwuma bɛba na ɔde ne nsa sɔ wo mu, yɛn nkoa nkoa wɔ mpa so agodie mu a, ɛdɛ paa. Nanso wo deɛ barima no sɔ wo mu a wonte dɛ. Nsuo gu wo, barima no retwe ne ho firi wo ho, nsansa bi ayɛ bebree wɔ wo nantam ne wo nantam. Me nua baa, w'ahemfie kwan no abue. Afei wo ne wo dɔfo di mpa so agorɔ a na nneɛma bi yi firi w'ahemfie hɔnom ba. Ɛkyerɛ sɛ immune system no ahoɔden kɔ fam. Ɛno nti woakɔ akɔfa bacteria bi wɔ agyananbea so anaasɛ heat no ama wo bacteria no adɔɔso na wɔsan nso redi wo bɔne. W'ahosiesie bi, buroni wawu pioto bi a wohyɛeɛ, nsuo bi a wokɔdwaree mu, baabi a wokɔtena, titiriw ne wɔn a wɔmpɛ pioto hyɛ no, baabi a wɔkɔtena wakɔ akɔfa efi bi ama ɛnnɛ saa ɔhaw wei aba no so. Barima nso a wodwo nso a wote yaw. Me nua barima wodwo nso a wobrɛ, wodwo nso a wokyem. Nsansa begu wo barima yi ho. Woaposa ama wo barima yi fon ana ɛrefɔn. Wo ho nsuo agyene, ɛno nti ɛntumi nhyɛ ɔbaa nyinsɛn. Barima, wei nyinaa kyerɛ sɛ wo nso akɔ akɔfa bacteria bi afiri ɔbaa ho, anaasɛ agyananbea so, anaasɛ woakɔdware nsuo bi mu. Mepaatwɔ, ama ɛnnɛ wo dwonsɔ bɛwie asɛ mogya di akyire. Woyi wo boxer asɛ nsu fitaa bi wɔ mu. Akyea atare boxer no ne wo barima no. Mepaatwɔ, sɛ woretie me a, wohia sɛ wohyɛ wo nkomoa no den. Aduro a ɛbɛboa wo ama wo immune system no ahoɔden akɔ soro na atumi ama wo dwonsɔ bɔkɔɔ no ɛbɛtena wo so akyɛ. Wobɛdwonsɔ bɔkɔɔ a wonte yaw. Wobɛdwonsɔ a prɛko pɛ. Wonnwonsɔ nyɛ wo te sɛ deɛ ebi aka mu. Wobɛdwonsɔ abra wonkyem. Wo ho nsuo bɛyɛ du na woatumi ahyɛ ɔdɔfo nyinsɛn. Mepakyɛw ne nyinaa ne sɛ wobɛhyɛ wo nkomoa no den. Na aduru a ɛbɛboa wo yɛ thyme. HH herbal mixture anaasɛ ne capsules. Ɔbaa nom siesie wo ho. Barima wo nso nom na fa siesie wo ho. Me berɛ no aso, ha na mede wo bɛsi. Ɛno nti gye doctor number no na frɛ doctor sesie na gye nkyerɛmu no yie. Ɛyɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Ɛyɛ T I M E. Meda ase. Enjoy your day. Thank you. Okay. Sɛnea mekaeɛ no, Greater Accra sɛ Eastern Volta Oti mo na yɛde mo hyɛ aseɛ. Dwumadie no ɛyɛ kawasɛm. Woba ahoma no so a, wama wo television no volume no akɔ fam paa. Ɛnora Nana Dankwa Akufo-Addo ɛkɔ bie ɛyɛ 320 apartment ɛma Police wɔ tesa no. Na nyame anim ni, kyɛ sɛ dan no ɛyɛ fully furnished. Ɛmpa sim. Kyɛ sɛ wokɔhwɛ waa yɛ nti woyɛ polisini na ɛsɛ yɛde wokɔ a, ɛnyɛ afei na akɔtɔ nkonnwa ɛna akɔtɔ mpa. Kitchen ne biribiara ɛyɛ intact. Oh, Nyame anim ni, Nana Addo, saa adeɛ wei nko adeɛ, wayɛ adeɛ. 320 each two bedroom apartment. Nti sɛ wotumi ne oyere ne ɔma koraa kɔm, wokɔ pension a wafiri hɔ. Problem a nipa bebree wɔ biara ne maintenance culture. Wahwɛ, hwɛ dan nim. 320. Hwɛ. Ah, living room no no. Eti wofa wo mpa, wofa wo bag. Wofa wo bag, wo yere ne wo mma, munie. Mpa wo no yere da so a kama. Afei na polisifoɔ bɛwo. This is the living room. This is the bedroom. Na ɔsɛ kɔma yɛ kitchen hɔ nom no yɛ two bedroom apartment. 320. Tɛsa no, na ɛnyɛ no nko ara o, wɔayɛ sewage a ɛ cars a ɛbɛfa bɔɔla. baabi a nkwadaa no bɛdi agorɔ kyɛ sɛ ɛyɛ a city on its own. Ado Showboy wayɛ adeɛ. Nana Ado wayɛ adeɛ. Adeɛ wei paa ɔmampanin Kufuor prɛ nso wɔsi school maa wɔn training center ɛna Kufuor Ado aba abɛsi ɛdan a polisifoɔ bɛda mu. Ɛnyɛ nteɛ sɛ Asante mantam hɔ akora so wɔn si ebi wɔ ha a ɛnyɛ agorɔ. Prisonfoɔ nso so deɛ agu so ba. Yɛ security personnel kɔ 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 central wɔn mo fridge nyinaa gu abɔnten. Ɛdan fiaa bi ti polisi ni no koraa nna koraa ɔntumi nna bi. Anɔpa ɔte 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 ne desk ho koraa na n'ani kum. Oh, Nana Addo, Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo papapapa. Adeɛ wei a wayɛ ma apolisifoɔ, yɛn nyinaa de ano atum baabi a apolisifoɔ teɛ, prison officers, eh, baabi a sogyafoɔ teɛ, ɛne ho nneɛma nneɛma. Deɛ wayɛ yi deɛ, ayɛ adeɛ. Addo Dankwa Akufo-Addo, Nyame nhyira wo, wayɛ adeɛ papa. Ɛno a wɔkasa wɔse ai, sɛ wohwɛ ayi a, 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 Waa hwɛ. Oh, dabi. Papa wei n'ani so aboɔ fɛ. Sɛ wokɔ no akɔhwɛ sɛdeɛ osisi ayi judges. Sɛ wokɔhwɛ judges paa court ahodoɔ a Nana Addo aboro agu Ghana ha. Na wokɔhwɛ judges baabi a wɔn teɛ. Look at that. It's a whole city. Hmm. Papa wei deɛ ɛyɛ akame ayɛ sɛ anhwɛ a ofiri so a na nipa bɛhu deɛ wayɛ o. Economy na na ate ne mask. Ɛde ate ne mask mask paa economy no. Na ɛba infrastructure paa ne nneɛma a sɛ yɛmmoro sukuu adan ngu hɔ, yɛmmoro hospitals ngu ha, yɛnyɛ wei yɛnyɛ wei akwan paa Akufo Addo adwira gu Ghana ha ɛkɔ. Hwɛ. Ɛdan no mu nyɛ dan ketewa o. Oh, dabi dabi dabi. Ɛno ara ne asɛm na kuku aka no maintenance. Hwɛ. Hwɛ ho fɛ. Aburokyire o. Ti polisifoɔ so daeɛ sɛ wɔbɛda asɔre abɛnya apartment bi sei da. Oh. Ɛnɛ 2018 na ɔhyɛ ase hwɛ baabi a wɔbɛdi agorɔ. Ɛnɛ wɔnyɛ sɛ yɛ wɔbia no o a yɛsiesie mu akyɛ sɛ oh ɛfɛ ɛmɛ yɛnkɔ Greater Accra East Volta Oti yɛmmra ahoma no so ka w'asɛm anɔpa yi na yɛnkɔ. Hello, good morning. Ah, wo nua bɛma baako pɛ. Eh, good morning, Menya bo. Yɛntie o. Menya bo, ah, meda ase paa. Anɔpa mede ɔbɛpie mu wɔ La Paz. Eh, Nyamekyɛ Junction, Agya Baby fie, ɛhɔ ara na mede ɔbɛpie. Ɔfa, hwɛ, asɛm no na wokaeɛ no o. Wokaa sɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo firi akonnwa no so as president a, ana Ghanafoɔ yɛbɛhu sɛ yes, Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ wabɛyɛ bi paa. Ɔfa the same thing na yɛde yɛ President Kufuor, mekae 2008. President Ku ayi ayi NDC foɔ frɛ President Kufuor sɛ wɔyɛ wɔyɛ sasabrɔnsam. NDC foɔ frɛ President Kufuor sɛ wɔyɛ sasabrɔnsam, ɔno na ɛyɛ brɔnsam a ɔtɔ so mmienu a wabɛdi Ghanafoɔ so. Ɛnso ɛnɛ sɛ wote nsɛm a NDC foɔ yi aka fa President Kufuor ho, wɔn ahu sɛ President a abɛtwam nyinaa President Kufuor is the best. The same thing ɔmo de yɛ Kufuor Addo, Ghanafoɔ nkyɛ na yɛwerɛ afi adeɛ because NDC foɔ no ankasa no, Mahama ka kyerɛ sɛ Ghanafoɔ no nkyɛ na yɛwerɛ afi adeɛ adeɛ. Adwuma a Nana Addo Dankwa Kufuor Addo abɛyɛ wɔ kurom ha no, ɔfa me sɛ president biara nni hɔ a wabɛyɛ bi, not even Kwame Nkrumah, ɛna Napo kaeɛ na na ɔmo di Napo atɛm no, ɔfa ɛna na wohwɛ no o, mekan under Mahama, Mahama ka sɛ ɔkɔsi STS Korea deal ɛyi project ama police foɔ ɔfɛ wi ase na sika ɛwɔ mu nyinaa Mahama ne NDC awia sika no adi ɛdan baako mpo ɔmo antumi ansi bi ama security ɛnɛ hwɛ ɛdan Ado Dankwa Akufo Addo asi ama police anyɛ sɛ yɛasi dan no kɛkɛ o yɛafrɛ no sɛ dan no mu nyinaa a yɛde ma police foɔ ɔfa Ghana foɔ ama ɛho sɛ Ghana foɔ aban ɛko ne ho ma Ghana foɔ no yɛmpɛ o yɛ dodie gya yɛn ho ma NDC foɔ tu mfuturo gu yɛn ano yɛ yɛn ani ɔfa yɛn ampa ahokyerɛ wɔ hɔ ba yɛ yɛ yɛbɛka yɛ fie mpo yɛ ti mu no yɛn maame mo ɔmo bɔ ɔmo abɔsoɔ Na wɔde atɔ wɔn ntoma de ahyɛ wɔn mma, kyerɛ sɛ wɔn mma no bɛyɛ yie. Ɛno na Akufo Addo yɛ no o. Ɔse yes, yɛwɔ ahokyerɛ mu, nanso ɔbɔ abɔsoɔ de ahwɛ yɛn mma ne yɛn daakye sɛdeɛ yɛn daakye bɛsi yie. Ghana. Meda ase ɔpɛ sika yɛnkɔ the next person nipa no dɔɔso yɛ mmerɛ no so tia hello good morning. Hello good morning ɔman hene. Mepa kyɛw hwan nie. Mepakyɛw, yɛfrɛ me Philip Astor, dodoɔ no ara frɛ me Pɛdɛ, mekasa firi Greater Accra. Ka w'asɛm anɔpa yi, yɛtie o. Ɔmahene, mesrɛ, m'asɛm yɛ mmiɛnsa. Ade baako ne sɛ, seesei mmabunu no a yɛwɔ ɔman no mu no, adeɛ a ɛhia yɛ titiriw paa ne sɛ yɛpɛ aban a ɔbɛba a ɛdan rent, ɔbɛboa yɛ. A ɛdan rent, ɔbɛboa yɛ, ɔmahene. Seesei yɛntumi nhan dan yi, ɔmahene. Oh, Seesei rent no. Ɛnora, ɛnora nkɔmɔ a ne yɛdi wɔ ha ni o, menim sɛ sɛ na wotie. Ɔmahene, Ɔmanhene, mese, sesei, kyerɛ sɛ, yɛntumi nha dan. Wobɛda ha dan. Hmm. Yɛntumi nha dan. Babunu nso afei na wasi so a ɔrebɔ bra. Ne capital yɛ sɛn? Ɔmanhene, ne capital yɛ sɛn? Nti sesei no, ayi, NPP, NDC, sesei no, yɛpɛ policy a wɔde bɛba sɛ mmabunu no, yɛ dan han mu, wɔbɛboa yɛn. Hmm. Afei nso, yɛtɔ so mmienu, yɛsrɛ wɔn, constitution na ɛda hɔ no, ɔmanhene, yɛsrɛ. mpanyinfoɔ no ba a, wɔn kɔ wɔn nka ho biribi na yɛnyɛ amendment wɔ mu na yɛnsesa nneɛma bi wɔ mu. Afei nso deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ ɔnabo abamba bɛyi yɛ so mmarahyɛbadwani no a ɔpam no firi hɔ no, nyame ne kura no ɛntwa yie. Tahwiman yɛbɛsɔre. Meda ase. Mate. Hello, good morning. Good morning, Pacho, our father. Mpakyɛw yɛfrɛ me Nana Yaw mekasa firi Gyase country ne Italy. Ka w'asɛm ma yɛntie o. Ɔman, anɔpa yi nsɛm mmienu pɛ na mepɛ sɛ mefa wɔ fidie so na meka kyerɛ Ghana man. Yɛtie o. Ɛɛ yɛakyerɛkyerɛfoɔ no a wɔkɔ strike no, ɔman, obi a mokɔ strike, mo se monkyerɛ adeɛ, moba sukuu mu a na moaba abɛtontɔn mo handout, motɔn handout no wie pɛ na moatu kaa na mokɔ. Sɛ mokɔ strike deɛ a, adɛn na moba sukuu mu aba abɛtontɔn handout? na motɔn handout no wie a na moatu mo kaa na mokɔ. Ɔman deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛyɛ DCE a ɔkasaeɛ yi, they represent the people, wɔn represent government no, nti sɛ wɔn kasa a sɛbi at times yɛ a wɔn nka nokorɛ kakra. Me me maame te hɔ nom, yɛ ma me maame building permit 2021 ɛna yɛde maa no, DCE a na wɔn district yi a na sample so, wɔn bɛkae dan ne nipa a na yɛtete hɔ, ne yɛboro over 7,000 a ɔka no. But esiane sɛ ɔne contractor no a ɔno agye concession no yɛ free na wama no aboɔ na ɔde yɛ ne fish pond nti no, ɔba a ɔno nko ara ne interest na ɔka, ɔnka mma ɔman no foɔ no. Ɛno nti na nka yɛtu no firi Contractor adeɛ no so ama no. no aboɔ ma ɔde yɛ ne fish pond. Ɔde yɛ ne fish pond wɔ Adumai kwan no so, da biara ɔne no na ɛte. Ɔne contractor no na ɛte da biara nti no ɔka deɛ ɛbɛ favour no, ɔnka deɛ ɛbɛ favour ayi amanfoɔ no. Wɔn bɛtu nipa 7,000, adɛn Ghana ha, aha nko ara na aboɔ wɔ? Nti aboɔ no a ɛgugu nwura mu wɔ baabi baabi no wɔn ntumi nkɔpae mfa mmɛyɛ dan? Ghana ha, ha nko ara na aboɔ wɔ a, nti sɛ yɛampae boɔ wei a yɛnnya aboɔ nyɛ kwan wɔ Ghana. Asɛm a wobusa no no. Hello, good morning. Good morning, Ɔman ni Makye. Megye wo so. Mpatsɔ Mpatsɔ Zila mekasa firi Jodie Lɔmunava. Wokasa firi he? Jodie Lɔmunava. Jodie, maame tie o, ka w'asɛm me nua. Ɔman ni, asɛm no na wɔka no. Yɛ yɛ security agent fo no ɔmo ni baabi da. Yɛpɛ aban a wɔdwene security fo ho a ɛyɛ NPP aban. Ɛyɛ NPP aban na ɛdwene security foɔ no ho because security foɔ no ambɔ ɔman no ho ban a ɔman no bɛda adagya because security foɔ no ambɔ yɛn ho ban a na wɔn ni baabi da na ɛbɛyɛ dɛ na wɔn atumi abɔ yɛn ho ban nti yɛte wɔn sɛ yɛpɛ sɛ adwuma a Nana Akufo Addo ɛdan a wɔasisi ma wɔn ɛne ɛboɔ no a wɔde boa wɔn no wɔn nso nyɛ dɛ wɔn nso ɛma ɛɛ ɛma ne nda bi wɔn nso bɔ yɛn ho ban na Amanfoɔ no hu sɛ Akufo Addo aboa wɔn no, wɔn nso aboa yɛn. Meda ase. Hello, good morning. Good morning, Ɔmanhene. Pakyɛ hwan nie? Ɔmanhene, yɛfrɛ me Nana Adu. Nana frɛfrɛ. Ɔma Ɔmanhene, mefrɛfiri Greater Accra. Ɔmanhene, Yes sir. ɛkɔm deɛ. Ɔmanhene, awerɛhoɔ aba, anibere aba Ɔmanhene. Ɔmanhene. Yes. Youth a yɛwɔ ɔman yi mu yɛ brɛ especially Coalition of Unemployed University and Diploma Graduates a yɛatwa so yɛ no GUGRA. Ɔman hene, aban no ne yɛn di ne yie koraa. Ɔman hene, yɛatwerɛ letter 8 of July de bi kɔ Presidency, eh, Minister of Education, Parliament House, Director General of DF. Yɛama wɔn letter up till now ɔman hene yɛnte obiara nka. Ɔmanhene, yɛwiee sukuu 2019, 2020, 2021, 2022. N'ano ada yi ara na Training College foɔ no wie 2022, mo aposti wɔn. Sɛbi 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 Training Colleges no, wɔn hyɛ university ase o, it's either UCC anaasɛ University of Education, Winneba. That's right. Ade ade nti a yɛn yɛawie Winneba ɛne UCC, yɛatwerɛ licentiate exams, yɛayɛ national service awie bɛyɛ 2019, 2020, 2021, yɛda so te fie na wofa so posti binom. Ɔmanhene, asɛm a mepɛ sɛ woka na woboa yɛn ne sɛ, yɛ organise yɛn ho yɛ nnipa bɛyɛ 5,000 a yɛwɔ WhatsApp platform bɛyɛ five so. Yɛadwene ho ahu sɛ ending of this month sɛ yɛnhunu hwee a ɔmanhene, sɛbsɛbe nea esii Kenya no koraa Ghana koraa deɛ no sua. Ei, asɛm Yɛbɛ kɛseɛ starte na ɛba parliament no. house nso. Kɔm deɛ ɔmanhene, Mate, sɛbsɛbe no mate paa, yɛsɔre a why? Hello, good morning. Wɔn so wɔn organize wɔn ho at the end of the month wɔn ante hwee a Kenya deɛ kura sua. Hey, it's a security threat. Hello, good morning. Pacho hwan nie? Hwan nie? Yaw frɛfrɛ he. Mente wo nka o, wofrɛfiri he? Nzema. Yo, menni Nzema, why? Mɛba Nzema. Hello, good morning. Hello, good morning. Adagyeɛ no ni hɔ saa o. Hello, good morning. Good morning. Ɔman. Pacho hwan nie? Ɔman na oforo ni. Wokasa firi Eastern region. Eastern, ka w'asɛm. Ɔman hene, ade baako a ɛkyerɛ m'adwene, de bia metrae sɛ mɛfrɛ wo na woaboa me ama manya ho mmuaeɛ. Yɛ a na NPP foɔ tae ka sɛ President Kufuor pɛn so no, ɔyɛ maa dɔla ne cedi bɛyɛɛ pɛ, $1, 1 cedi, deɛ Nana Addo ka kyerɛɛ yɛn 2016, 15 mu hɔ no no. Na mepɛ sɛ mehunu sɛ, Ansa na President Kufuor bɛyɛ redenomination of yɛn sika no ama yɛakɔ Ghana cedi no, Yɛatwa na zeros no bebree agu no. yɛatwa zeros no afiri mu no, na ɛyɛ ten, yɛfrɛ no sɛ, ɛm sɛ, ne yɛfrɛ sɛ sɛ 10,000 osi sɛ ɛna na ɛne $1 yɛ pɛ, nti sɛ ɛnte saa. Aha. Nti ansa na 2017 yɛbɛyɛ saa redenomination no, President Kufuor baa aban mu the year 2000 no, na yɛ sika no ahe ɛna na ɛne $1 yɛ pɛ? Ɛna 2017 ansa yɛbɛyɛ redenomination no, na ɛduru 10,000 a yɛde bɛnya $1. Ɛhɔ na yɛde bɛhunu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ayi NPP, first NPP na ɛbaeɛ no, wɔn mu tumi manage economy no ma na yɛn cedi depreciation no na ɛyɛ better. Because wosesa edin no kɛkɛ sɛ yɛmfrɛ 10,000 1 cedi na saa berɛ no ɛne $1 yɛ pɛ a, ɛno nkyerɛ sɛ woayɛ woayɛ nkonyaa bi ama yɛn sika no ne dɔla ahoɔden ayɛ pɛ. Okay, yɛmfa no twa toɔ afei. Bono Ahafo, Bono East, Central, Western, Western North, mo nyinaa nso mobɛtumi afrɛ. Tie me, Bono Ahafo, Bono East, Central, Western, Western North, mo nso mobɛtumi afrɛ. Hello, good morning. Good morning, Ɔmanhene. Ma mentie wo anɔpa yi. Mekasa firi Tema, yɛfrɛ me Gadi. Okay. Ɔmanhene, me nsɛm yɛ mmienu. Baako yɛ Nana Addo, yɛhwɛ mfonini a ɛwɔ hɔ yi a, a ɛyɛ adan a wɔasisi bi ama ɛyɛ polisfoɔ yi a, wɔayɛ adeɛ paa. Na mmom me problem ne sɛ, me question ne sɛ, polisfoɔ no a wɔbɛkɔ akɔtena hɔ no, yɛde ma wɔn permanently anaasɛ every time sɛ wonya transfer a, yɛbɛ transfer afiri ama nipa foforɔ abɛfa? Because deɛ nti a meka saa no, wohwɛ nneɛma a ɛgu dan no mu a, I tell you sɛ ɔman hene, sɛ obi yɛma no transfer no ɔkɔ, ɔbɛsesa mu nneɛma de wɔ mu de Wontumi akɔ. nsesa nkɔ sɛ ɛyɛ police homes a ɛwɔ hɔ a ɛwɔ Tesano police barracks ɔho. Nti no yɛ ɛyɛ de ma wo na wote mu a, ɛyɛ wo bag ne w'adeɛ na wode kɔɔyɛ. Yɛ apartment no ɛwɔ mu a wofiri mu a, nneɛma a wokɔɔyɛ a na ɛwɔ mu no yɛamake ne nyinaa, nti wofiri mu a the inspectorate will come and check sɛ biribiara yɛ intact. Wasɛe na wobɛtua. Okay. Aha. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu so, Nana Addo ayɛ adeɛ paa, yɛda no ase. Yɛnim sɛ Bawumia bɛba abɛtoa so. All right, meda ase. Ma yɛmfa yɛn ani nkyerɛ Bono Ahafo, Bono East. Central, Western, Western North. Yɛ mmerɛ no nti, momfa nkyɛ me sɛ meka mo bom saa, but at least yɛntie mo nso so neɛ moka ɛne nsɛm a ɛwɔ so wɔ Ghana ha. Ɛyɛ w'akwan, ɛyɛ wo nsuo, ɛyɛ wo deɛ, baabiara biribi a ɛkɔ so wɔ ɔman Ghana, deɛ ɛsi wɔ parliament, budget a, eh, media review budget a Amin Adam ɛde baayɛ ne nsɛm bi a ɛkyerɛ w'adwene a wopɛ sɛ wososo ma mpanimfoɔ te no, ɛkwan no ɛda hɔ ɛma wo. Hello, good morning. Morning, ɔmanhene. Pakyɛ hwan nie? Mpakyɛ meyɛ me din de Edna, mekasa firi Brong Ahafo. Edna kasa. Hey, Edna deɛ me yere o. Ɔmanhene, mepakyɛw, nɛɛsefoɔ ɛkɔm de yɛn, yɛn a yɛawie school ti fie. Yɛwu, ɛmaa no kora mpo deɛ sɛ ɛnyɛ food of thought na metie a, metie wɔn nkyerɛkyerɛ koraa nka baa na nka manyema wowowo koraa, menya kunu koraa. Nyame tumi nti. Ɔmanhene, me mesrɛ Bawumia, yɛsrɛ no wɔmfa yɛ adwuma. Wɔmfa yɛ adwuma na yɛatena fie ama sɛ deɛ me meyɛ midwife. Medɔfo. Ɔman. Ɛne sɛm a mateɛ no sɛ August ɔmo bie portal next month. Yo, yo, ne yɛtwɛn yɛ nyinaa yɛtwɛn anim sɛ ɔbɛfa yɛ ne yɛatena fie. Sɛ next month ya ɔmo bie portal nti schools so, mission schools so, SDA fo, Roman schools so, aban na mu wɔn mo bie portal August ya. Yo, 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 ne yɛ yɛ yɛhyɛ wɔn anim nyam. Hello, good morning. Hello, ɔman. Hwan nie? Maame nka wo ne ɔbɛdwafoɔ ne watiefoɔ nyinaa. Hwan nie? Yɛfrɛ me sɔfoɔ a no wobɛtumi afrɛ me Nyame nipa baako fɛ. Wofrɛ firi hɛn? Mekasa firi Dɔman nsuo. Na yɛntie wɔ anɔpa yi. Ɔman, na mepaakyɛ o, sisi a COVID ne ni hɔnom na antina COVID tax ne yɛda so tua. Because sisi a biribi a bɛkɔ akɔtɔ biara sɛ na COVID tax ne da so ade ntia. Yɛ na wabusa me Adam na menim. Ɔman wo sɛ. Me se finance minister ne gye sɛ obusa no ma me na me menim. Saa. Ɔse saa na ɛna ɛna ayi ɔman mesɛ mepɛ sɛ wo ne nana yɛ abu ama Libya bɔga mo di adeɛ bi ho dwuma ma me. Ɛde adeɛ. Mesrɛ before a na Kufuor bɛfi aban mu no ɔn na petrol gallon yɛ sɛe, ɛna NDC bɛtwa 8 years no wɔn de petrol gallon no kɔɔ sɛe, ɛna NDC nso ayi efiri akonnwa so no Akufo-Addo bɛ take over no na gallon yɛ sɛ na ti sɛ wɔde akɔ akɔduru sɛ mepaatɔ mo nyɛ saa calculation ni ma me wae mepaatɔ. Yɛbrɛ me wansa na mewie memfa nto wɔn. Ah, wei deɛ wo ne Libya bɔga mo nyɛ. Yɛabɔ ama yɛ saa research no ma me. As at the time Akufuo firi so 2008 na petrol gallon yɛ sɛe. Time a NDC baayɛ no wɔn nso kɔ na yɛ sɛe, ɛna sisi a nso yɛ sɛe a gallon of petrol. Yeah, I'll do that check for me quickly. Hello, good morning. Good morning, ɔman. Mepakyɛ, hwan nie? Akyɛ ne deɛ fɛ Michael, mefirifiri nkwan. Yo, Michael, ka w'asɛm. Sɛ anɔpa yi deɛ asɛ nnwom kakra bi na mepɛ no ketewaa bi na ɛdi asɛm bi a. Ɔɔtɔ nnwom? Ae. Ei. Dabi o, sɛ meyɛ fo. Mepakyɛ, wo nnwom na ɛma o, gye sɛ woma wo ne so. Sɛ dabi na mobɛhunu o, sɛ menyɛ fo. Dabi na mobɛhunu sɛ menyɛ fo a, na mohwehwɛ me a moahu me no, mobɛka me na akɛkye. Wei deɛ Nana Addo di wayɛ ne nyinaa. Nana Addo nnwom na wabɔ ama no no. Pia wo. Dabi na wɔn bɛkae no sɛ wɔnyɛ fo. Na kyerɛ sɛ wabɔ ɔman ne social media so nneɛma a yɛhunu no, nneɛma a yɛhunu no, ɛne sɛ communicators no ɔmo nhu bi, ɔmo nti mma ho dawuro ihu a na ɔte ihu a na ɔse agu with COVID and Russia Ukraine war ɛne dollar kɔ ɛkɔ soro na ado pere nsuo mu awia mu ɔbɛko ama ne man. Ɛsɛ mehu sɛ NDC ni bi kukukukuku ɛnam sɛ ɔmo ba abɛyɛ nkɔ nti single policy kura mpo kura mpo no ɔmo ni baako kura mpo sɛ ɔmo bɛ 24 hour enim ade kora ɛde ba ɛsɛ obi nsi saa structures wi ɛwɔ hɔ na ɛsɛ ɔso 24 hour economy na dɛn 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 a, what does it mean? What does it mean? Hello, good morning. Hello, good morning. Pakyɛ, hwan nie? Pakyɛ, yɛfrɛ me George, mekasa firi Berekum. Ma yɛnti ɔno. Mesrɛ Ɔbono Ahafo, Bono East, Central, Western, Western North foɔ. Mo nyinaa mo mfrɛ o. Asɛ berekum ne ayifoɔ no, ɛbonofoɔ no yɛ agye. Metwam hɔ a memma bio, mesrɛ mo. Ka w'asɛm me nua. Ɔmanhene, me problem ne sɛ yɛte yɛte berekum ha. Wotɔ wokɔtɔ light bar na sɛ mefa sɛ wokɔtɔ ayi 60 cedi a yɛte Wokɔtɔ ade no light, si yɛntɔ light bill, wokɔtɔ light. Ɛɛ wokɔtɔ light a yɛsɛ adeɛ bi di service charge na ɔmo atew 35 cedi. Wobisa ɔmo a ɔmo nso ɔmo nni ho hwee. Service charge nko ara 35. 35 ɔmo ate awie no so no. Na sika no sɛn na wode kɔtɔ light no? Na me nua sese yɛ a yɛte ha de akyɛ 2 weeks bi a yɛtɔ 100 cedi wokɔ a na ɔmo ate 35 ɔmo ate awie no so no deɛ ɔmo de bɛba abɛgu so no wowɔ hɔ a na credit no asa ɛsan na ɔmo ankasa ma ɔbosea. Abra yɛyi no so ntumi mmɔ bosea yɛyɛ deɛ ne yɛ credit wotɔ a na aba street. Sese life ɔmo ade ɔmo de yɛ wɔ breku ha dɔmaa yɛ ha yɛ a yisu prepaid wɔ breku ha deɛ ade ɔmo de yɛ no wokɔ na so ɔmo ntumi ɔpɔ agya light no yusu ɔmo asɛm ɔmo ka kyerɛ ɔmo. Wontumi agya light yusu. Mpata ano no. Kasa bɛn no. Breku hɔ mo dwuma ɔmo di no wo deɛ sɛ mo bɛtumi a one day mo ma mo nsɛnkyerɛfoɔ ne mmra ha. Mate mate hello good morning. Good morning ɔman. Pakyɛ hwan nie. Ɛbakyɛ Dala ni. Dala frɛfrɛ he. Mekasa firi Apontɔtrɔhwɛ. Ma yɛntie wo anɔpa yi. Yo, um, me problem paa ne sɛ um, ɛyɛ Tano bridge, bridge bi wɔ hɔ nom a ɛfa um, ɛyɛ kwan a Kumasefoɔ fa so bɛgu Sunyani um, Gɔɔsofoɔ. You see bridge no, wɔn de ma contractor. Up till now contractor no old bridge no a na ɛwɔ wakɔ akɔsɛɛ na ɔyi new one no a you see alɔke kwan no a you see baabi a kaa biara ntumi nkɔ wei deɛ madaroma ɔmfa nto mpanyinfoɔ anim ma yɛn. Ɛyɛ Tanor bridge no. Meba kyɛn ane. Okay, mate. Hello, good morning. Mister Alvin Yaw Aduboakye. Yes sir. Mepakyɛw me din de Hamza. Mefrɛ kasa firi Sahwi Boako pɛɛ. Hamza me ntie wo anɔpa yi. Medase paa. Ma menkyea His Excellency John Allan Kwadwo Kyerematen yɛ a ɔde Freeport reba Ghana ha ma Ghana yɛ ho atɔ yɛ. Ɔnyɛ kɛtɛasehyɛ da korɔ yɛ kankan yɛ bi nni n'afa. Na nka mebɛka m'asɛm o na assignment no a wode maa ayi yɛaboa ma no mɛtumi aka bi? Ah oh wobɛtumi aka bi na sɛdeɛ yɛpɛ information nti wowɔ a wobɛtumi de ato yɛn nyinaa anim. Agyekum Kufuor bɛkɔ no na petrol yɛ 5 cedis. Wɔbɛfiri 5 akonnwa no so cedis no. na pɛsoa bi ana so. Dabi na biribi ana so 5 cedis. Na yɛ three na yɛ 3 cedi 50 pesewas. Wata sɛ ɛna ɔde kɔ 5 cedis. Nti ɔde kɔ 5 cedis no yɛbɛto aba na ɔsan ɛde ba 4 cedis. Yɛbɛto aba no mu ɛna maa driverfoɔ no bo fuiɛ no. 4 cedis ɔte so no. Aha aha ɛna yɛ yɛ President Mahama ne Mills ɛnso de ba bɛduru 16 cedis. Ɛna sisi a yɛtɔ no 68 cedis. Nti difference no no. Yo, meda ase. Na Toa so. Yaw, deɛ meka ne sɛ Amoakwata ɛne Ofori-Atta akɔ so financial loss to the state. Deɛ nti na meka saa. Ɛno a honourable ayi finance minister ɛbɛka kyerɛ sɛ ɔsan ɛde road toll aba. Aye. Yes. Ken Ofori-Atta ka kyerɛ sɛ wɔabolish road toll ne yɛde ayi e-levy aba. Otwa mu no ɔka sɛ wɔabolish no wɔmfiri parliament hɔ mpo ɛna Amoakwata ɛma nkurɔfoɔ no firi road toll no mu ɛna meboa. Ane a. Wɔmfiri parliament mpo ɔma nkɔyɛ debate no mpo na ɔmo Anadwo firi naa mu. na ɔkɔyi firi hɔ. Saa anadwo naa na oyii ayi ɛ tent vendors no nyinaa firi hɔ. Ɛna yɛwura Asenso Boakye a ɔyɛ road minister ɔno nso abɛka kyerɛ sɛ it will be unwise for a country like Ghana na yɛ yɛ yɛnyi road toll nti ɔbɛsa implement ɛna nnora akɔ apɛ ayi ayi budget yi mu. Nti sɛ yɛde yɛtumi sa yɛsa de ba deɛ a na yɛwura Amoakwata ne Ofori-Atta ɛbɛkɔ to huge financial loss. Ntaafoɔ no Ɛma mmienu. ɔmo mmienu akatafoɔ no mmienu wɔn deɛ mekyerɛ no na mmom deɛ mede twa to koraa no ɛne ɛno a debate bi mu ba abɔnten ɛma president sɛ ɔno deɛ ɔno ɔmo nya adwene ɔmo sɛ national agenda ɛne manifesto obi sɛ national agenda sɛ bi a yɛmfa sɛ kurofo market si hɔ yi yɛ agye nkurɔfoɔ sisi hɔ yi ɛnka president Mills bae na na ɛyɛ hyɛ ɛwɔ sɛ ɔman no hyɛ no ɔman no ɛtoa so wate deɛ meka ase na Boankra inland port yi ɛwɔ sɛ yɛhyɛ no ɛma no toa so but ɛnɛ kurofo market na si hɔ over 60 years ni obiara toa so but ɛyɛ national agenda ɛnka ɛyɛ nhyɛ nka ɛwɔ sɛ yɛtoa so nti yɛnyi party manifesto no firi hɔ yɛnyɛ national agenda na obi bɛyɛ adeɛ a. Woba a, wonsan ho nkɔ. Thank you very much. The issue is on the national agenda and manifesto. Nana Addo se ɔno sɛ yɛka sɛ yɛyi manifesto afiri hɔ a ɔnhyɛ da ne ɔmo nyɛ adwene because obu a n'ani so ade hunu no sɛ nka nyɛ free SHS ɔkɔtietie ɛkɔtietie Ghanafoɔ a ɔmo hu sɛ free SHS na ɔmo hia. There was no national agenda for free SHS. Ɛbaa yɛ so aboa nti ɔno de ofii sɛ manifesto no should be supreme. What do you make of that? Okay. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Mepakyɛw hwan nie? Mepakyɛw Kempɔn ni. Kempɔn frɛfiri he? Mefrɛfiri Sɛkwa, Bono region. Ma yɛntie wo anɔpa yi. Afei Northern region foɔ mo nyɛ krado yɛba mo hɔ. Me nua kasa. Yo, me nua mɛda wo ase ne akwanya a wode ama me. Yɛbɛsrɛ Nana Addo Akuffo Addo ne ne ba Omia sɛ yɛ Vice President sɛ ɛyɛ ɔdom ase ɛba sɛɛ kwa kwan ɔmo yɛɛ sɛ ɔmo bɛyɛ a yɛ capture no budget mu 2017 second quarter besi nnɛ a me ne wo kasa yi hwee nkɔɔ kwan no so ɛfiri sɛɛ kwa ɛkɔ Berekum Mahama term na yɛgu kwan no so a yɛguu first coat a ne yɛ sɛdeɛ yɛka no no a yɛ contractor na ɔyɛ kwan no ɛyɛ Adom JA Adom Construction Limited Aban no firi so bɛsi nnɛ a me ne wo kasa yi no, sɛ yɛbɛgu second coat no ama so kwan no nnɛ a me ne wo kasa yi ne nyinaa atutu. Yɛsrɛ wɔn sɛ yɛ kwan no wɔmmɛyɛ mma yɛn ɛsiane sɛ yɛn nso yɛto aba wɔ Ghana. Nea ɛka ho biom yɛ road toll a nnora yɛse yɛresan de aba biom. Na sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ aban no de road toll reba biom deɛ a, ɛnneɛ na deɛ meka ne sɛ yɛn former finance minister Wakɔ so financial loss to the country a ɛwɔ sɛ yɛde no gyina mmara anim. Ɛsiane sɛ deɛ na ɔhuuiɛ a ɔyii road tolls no firii hɔ ɛna ɔyiiɛ no, seesei deɛn na wahu a ɛwɔ sɛ ɔsan de ba biom de ama ɔman no ahwere sika? Yɛama ɔman no ahwere sika kɛseɛ. Yɛrekɔ Northern regions, all the north, five northern regions, Northern, North East, Upper East, Upper West, Savannah. Mmerɛ no adu sɛ mo nso moba ahoma no so na ɔka w'asɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Abɔ no nwɔtwe apa ho mita 56. Woba ahoma no so a na wama wo television no kɔ fam. Hello, good morning. Hello, good morning, ɔman. Pakyɛ wofirifiri he? Ɔman wei deɛ mesrɛ fa metwa to mewɔ Sunyane. Yo, kasa. Ɔman wei deɛ adesrɛdeɛ ɛne ɛde to mpanimfoɔ anim. Ne titiriw ɛne rent control foɔ. Ɔman ɛnɛ youth no yɛwie school yɛnyɛ adwuma nyɛ ba yɛn ankasa yɛpɛ sɛ yɛ establish yɛ business a yɛntumi nhan offices mfa nyɛ yɛ yɛ edifice o. Ɛnɛ wobɛ Sunyani a ɔman office baako anaasɛ wopɛ room baako ɛde ayɛ office a small room no yɛgye wo month bia 500, 600 cedis for a month. Ɔman ɛnyɛ adeɛ bi aso na yɛkɔtɔn ne mu o. Wode yɛ office na wode ayɛ adwuma no o. Ɔma yɛsrɛ rent control foɔ mmoa yɛn na ɛsɛ nneɛma hann ne dan hann no ɛsɛ yɛbrɛ ama YouTube sɛ aban no ntumi mfa yɛ adwuma ne yɛayɛ yɛ adwene sɛ yɛbɛdi yɛn ankasa yɛ companies anaa yɛbɛdi yɛn businesses ne adeɛ a ɛdan a wobɛhan de ayɛ office kɛkɛ no ɔman ayɛ prabrɛm nti yɛsrɛ ɔmo mmoa yɛn na yɛn nso yɛhu ntumi ha yɛn kakra na ɛsɛ youth no yɛhu yɛbrɛ dodo Wayɛ adeɛ meda ase. paa waka nyansasɛm anɔpa yi. Hello, good morning. Good morning, ɔman. Pakyɛ hwan nie? Ɔman yɛfrɛ me Nana mekasa firi Oti region. Wokasa firi he? Oti, Oti. Oh, matwam. Ɛnyɛ hwee, wo deɛ kasa. Mesrɛ wo ma obiara mfrɛ bio. Yɛkɔ Northern region. Me, me, Nana Mate ɔman. Ɔman. Nana metie o. Nana metie wo kasa. Yo Ghana nana. Ɔman deɛ Nana Addo ayɛ yɛ mo na ba so papapapapapa. Ɔman aban biara ne ho ɛbɛtumi ayɛ deɛ ɔyɛ. Ɔman ɛtu kyɛ ɛtu kyɛ ma Nana Addo papapapapapapapa. Yɛkamfo no Nyankopɔn nhyira no na ɔfiri so a na yɛbɛhu deɛ wayɛ. Ɔɔkɔ yi, mede Doctor Bawumia na ɛbɛhyɛ n'anan. Yoo, ɔse mede Doctor Bawumia ma Ghanafoɔ decide why. Okay, Northern Regions, yɛntie mo nso so nsɛm a mowɔ ka. Na afei maba Asante mantam mu na madi dwa kakra na afei yɛde mo birthdays no aka ho. Hello, good morning. Oh, ɔma hene. Pakyɛ hwan nie? Pakyɛ ho yɛ. Me ho yɛ pa, hwan nie? Ɛyɛ mesrɛ wo. Menya afɛ yi nso a menkasa why. Mesrɛ wo paa fa kyɛ me nyɛ saa menkɔ m'anim. Ma yɛnkɔ Northern Region. Hello, good morning. Good morning. Pakyɛ hwan nie? Mpakyɛ frɛ me Kwabena mekasa firi Western North. Western North mepakyɛw daabi mese me wɔ Northern region all the five North East, Savannah, Upper East, Upper West and Northern region. Hello, good morning. Good morning, ɔman. Pakyɛ hwan nie? Pakyɛ frɛ me Nana mekasa firi Sɔla. Wo kasa firi he? Sɔla. Sɔla ma yɛntie wɔ anɔpa yi. Ah, m'asɛm ne sɛ ɔayɛ adwuma paa. Ɛna yɛnhwɛ biribi nso yie wɔ ha. Na sɛ ɔman ho mpanyinfoɔ no yɛadwene ba so. Ɛɛ, de sɛ wɔ Kenyafoɔ ɛne Malifoɔ no, yɛburo no yɛ nnuane na wɔn sesa ho. Ɛno na ama Ghana yɛhunu sɛ kɔm de yɛn. Because sɛ ɔkɔ ɛyɛ market market a, wɔn de kaa kɛseɛ na egu bayerɛ. Ti bayerɛ mu. Ɔmo bɛ sisa yɛ nneɛma no kɔ. Ayi bayerɛ si bayerɛ. Wɔn loodu no kɛseɛ. Na ɛsɛ de wɔn san de abata no sɛ aburo no. Ewu afuom hɔ no a ɛnyini na yɛntwaeɛ no. Wɔn ma yɛtwa aburo no na wɔn ahyɛ no bɔtɔm 2.5 ɛne ne nwura no nyinaa. Enti sei ɛkɔ so toa so a, menim sɛ afei nko na wiɛ no kɔm bɛɛ bɛba no. Nti ahokyere bebree. Kyɛ sɛ aburo aburo no wɔn ma ne nwo koraa na wɔn abɛtɔ. Dabi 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 dabi. Hello, good morning. Hello, good morning. Pacho hwan nie? Hello. Hmm. Yɛmmerɛ no yɛsrɛ mo. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Hwan nie? Meka kyɛw, yɛfrɛ me Collins. Mekasa fi Upper East Region, Bolgatanga. Ka w'asɛm anɔpa yi. Ɔhene, Nyame nhyira ne adwuma a ɔreyɛ. Meka kyɛw, um, mewɔ nsɛmfua bɛɛ mmiɛnsa ɛka anɔpa yi firi Bolga. Nea edi kan yɛ Bolga, the rate at which a mmoa twa kwan mu anɔpa, awia, anwummerɛ, anadwo. Stray cattle, stray animals nam kwan mu market mu baabiara. Yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ, yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ na accident yi si. Ebi wɔ ma obi bɛba ho so ne na opie ne so. Wogye wo ho a ɛngye. Moto nso na yɛyi so no dodoɔ na guan aboa no deɛ no ɔkɔ na wo nipa no sɛ woampira deɛ emu ɔden a na kyerɛ sɛ wo moto ne deɛ ka na abrɛ wo. Yɛsrɛ mmoa nenam kurom, mprako, anantwie, mmoa biara nenam kurom. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔman na sɛ wɔn gu wɔn gu asphalt wɔ kurom wɔ kurom bɔɔga nyame adom yɛn nsa kan bi. Nanso ɛyɛ road markings baako koraa ni hɔ. Nti kwan no a yɛnam so no ɔman obi atumi sɛ baabi a ɔpɛ o. Wonam hɔ a na obi akɔ so because yɛ marking baabiara. Eti nsɛ wɔ nipa no ɔnam nifa a sɛ ɛhanom yɛ the shoulder of the road, ɛhanom sɛ wobɛhunu sɛ okay ɛkwan no mfimfini ɛha na line no nam ebi ni hɔ. Border town nyinaa baako koraa ni hɔ. Baako koraa ni hɔ. Markings no. Road markings baako koraa ni hɔ. Yɛnni bi yɛ deɛ asɛ yɛnka ho. Ɛna deɛ etwa Eti no toɔ no nipa yɛ no deɛ. baabi a Deɛ mede twa toɔ no yɛ street light. Esum, esum, esum. Wode nam Library Road de kɔ kɔsi Stadium Road ne Residency Road. Kyerɛ sɛ ɛkwan no dodoɔ no ara yɛ sum tumm. Mate. Bolgatanga mpanimfoɔ, yɛse moayɛ kwan no kamakama nanso no road markings. Afei stray animals, mmoa no nenam kurom hɔ nom waa bɛte apan. Wowɔ dwom a wobɛhu sɛ nantwi apue hɔ. Mesrɛ mo nyɛ ho biribi. Ɛna afei nso street light, esum kabii. Awurade koraa asɛm se yɛnam esum kabi bɔ mu a, yɛnsuro bɔne bi. Na wei deɛ Bɔregafoɔ yɛ suro. Nti yɛsrɛ mo a mohu wɔn mmɔbɔ. Hello, good morning. Good morning. Hello. Eh, hello. Pacho hwan nie? Emmanuel, nkasa firi Yendi. Ma yɛnti hɔ anɔpa yi me nua. Mepakyɛ wobɛtumi akasa wae? Uh-oh. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Memo akye wɔ hwan ni? Ɔde ne ho ni yaw. Wɔde ne ho ka w'asɛm. Yɛ anɔpa yi mo gyina dama ko junction anɔpa yi. Mate. Ɛɛ masɛm nyane sɛ yaw sɛ woba gyina kurom ase a yɛyɛ yɛsi big board bi wɔ ha ɛna sɛ yɛde ɛɛ DS ne MP ayi sensɛn so yɛbɛto aba si a ɔn na ɛmɛ yɛsi ade no wieɛ no esi station hɔ lɔri station hɔ ɛna yɛfrɛ no sɛn yɛde ɛɛ ɛɛ former DS no bam ɛɛ bamba ne time no yɛde wɔne wɔne Akufo Addo ayi kyikyire akyikyire so baagye sɛ ya ya yɛatena no yɛ sɛ like na de MTA yi bamba wo na yɛ campaign manager wɔ kurom a adwira sɛ sisi a a ɛɛ bawumia de wayɛ campaign manager okay ɛnɛ MP no hɔ ara no Gibson Doma wɔde wɔne Bawumia ɛɛ ɛɛ ayi Bandra Bandra kɔkyekyere ayi no so former MP yɛn nso ɔnsane ada wɔn sɛ na ada no wɔn sane yɛ wɔn a wɔyi afiri so eti ne tiri ho ma so kɔ a ɛɛ ɛɛ ɔman ɛda saa papa no ɛne saa maame no ntam a paati baako wɔn yɛ ne saa twitwi ne sɛ ne aba saa ɛdi ase eti yɛ bɛ sɛ bamba no ɔman wɔn tu yɛ ba wɔn aso ti sɛ wɔn bamba aso ti sɛ ɛ yɛ sɛ no saa ayi dadeɛ no nyɛ ba ɛyi bamba ne deɛ wɔn adi ti ne fɛn ɛyi ne ti so bi. Mate. Asante region yɛntie mo ɛna anɔpɛ yi mo nso ɛɛ deɛ mo so mo wɔ ka ɛwɔ Asante mantam hɔ a bɛtumi afrɛ 0551 931 931 0551 1931931 0548931931. Hello, good morning. Good morning. Hello, good morning, boss. Pacho Wendy. Am Ah, Pacho, from me paya, me kase fi Kumasi. Paya kawasem. Ah, me pacho, me di say from depot, Kumasi depot, ebe si kosi trede. Road na ɔmo yɛ no road sign bia wɔ kwan no so mesrɛ mo ɔman ɔmo mpanyinfo no ɔmo te yɛn nka ɛ cars ne ko apemfo no do because of sɛ ɔmo yɛ ɛɛ kwan baako nti long journey cars nyinaa ha na ɔmo bɛfa nti mesrɛ mo ɔmo ɔmo yɛ ho bibi ma yɛ ɔman. Ɛne sɛ yɛkɔ yɛn nam so ɛkɔ egya ɛnyɛ papa efiri bɔn to nan ɛɛ nando road. Ebiaa ni hɔ a ɛyɛ papa. Ɛna secondly, yɛ light no yɛkɔtɔɔ light a na asa. Yɛtɔɔ light a na asa. Pakyɛ hwan na ɛkasa na akasa firi he? Mepakyɛ mekasa firi wa. Ɛna ɛkwan bɛn na ɛnyɛ? Mepakyɛ yɛ kwan a yɛnam so ɛkɔ wɔ ɛ market ɛfiri Kumasi kwan no ne nyinaa ɛnyɛ papa. Potholes Cars a ɛnam so nyinaa, da biara wɔn complain nti ama drivers fo no increase transportation no paa. Ɛna motɔ light so a motɔ yɛ ana asa. Yɛtɔ yɛ ana asa. Wotumi tɔ light hundred cedis. Hello, good morning. Asante region, good morning. Good morning. Pacho hwan nie? Pacho me kasa firi kɔnɔ. Ka w'asɛm. Medɔfo mentie TV no kasa why? Yɛnkɔ the next person. Hello. So, Hello, Mache. Hello. Yeah, hello, good morning. Morning, me nua, hwan nie? Pacho Alhassan Ahmed, mekasa firi Kumasi, Aboabo number 2, Fanteni branch. Alhassan, ka w'asɛm. Eh, me nua, mesrɛ, mesrɛ Bawumia, mesrɛ no a, mesrɛ no a. Ɔhu sɛ, promise bi wɔ hɔ a wodi ba a, wo a ebu bɔ wo. Because mobile phone asɛm a wodi ba yi, teachers fɔ, hello, teachers fɔ laptop a wo promise wɔn sɛ wode bɛba, woagye wɔn sika, woamfa laptop no ammɔ wɔn. Ɛno akyi woasan abɛ promise sɛ wode mobile phone ɛba obiara month biara one cedi. Na adɛn, wɔyɛ, yɛpɛ adwuma yɛ o, me nua, ɔman no mu ndwo saa o. Nti na ɔbɛgyina platform na ɔka asɛm a, ɔnka deɛ ɛbɛma Ghanafoɔ Yɛda ase. Hello, good morning. Hello. Good morning. Hello. Why nie? Ah, eh, Kusi Apia. Mekasa fira Twuma kwa ahoma. Kusi ka wasɛm. Ah. Mpakyɛw deɛ ɛɛ ɔmanpanyin ayɛ no nyinaa sɛ NPP foɔ no na ɛbɔ ho dawuro. Nanso wɔn ayɛ anomum na wɔn te hɔ nom wɔ berɛ a biribi a wɔn mmue wɔn ano nkasa no. Ɛnyɛ obi na ɛbɛka wɔn ase ma wɔn. Nti wɔn mmue wɔn ano na wɔn nkasa. Ɛto gye wɔn ano ɛgya apia. Hello, good morning. Morning, ɔman. Hwan nie? Anke ɔman wɔfa ase Pizarro nie mede wadu nkenkɛsu. Pizarro ka w'asɛm. Ɔman hene mɛkyia no ɔbadwafoɔ ne adwumaso a moyɛ ma Sompa TV ne awefoɔ. Na ɔman hene wadaworo ma ɛɛ Techiman to Kumasi highway no ɛɛ sɛ ɔman hene sɛ mo ama no tua sɛ yɛka ɛkwan a ɛwɔ Ghana ha a first class a wontumi nyi Kumasi Techiman road mfiri mu. Nanso ɔman sɛ woba kwan no so a potholes ahodoɔ a ɛwɔ wɔ kwan no so no ɔman ɛsɛ w'ani ɛnsɛ wo kakyerɛ. Nti yɛsrɛ mpanimfoɔ mpanyin sɛ obi esu a osu n'aniwa. Woba nkenkan so a, baabi te sɛ Happetite, ɛkwan no mu atutu nti sɛ kaa bi reba a, gye sɛ wɔsi baabi a ɛɛ kwan no baabi wɔayɛ a nnipa tumi fa no, ɛhɔ na wɔsie. Nti sɛ woreba na w'akyi na ɛhwɛ hɔ a, ɛnyɛ adeɛ a wobɛfa ho adi. Nti yɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ wɔmmɛda Roma, ɛɛ road minister, ɔpanyin kɛseɛ Asenso Boakye sɛ nada Roma, wɔma highway foɔ no wɔn nyɛ potholes no, wɔn nsili ne nyinaa ma yɛn na wɔn ayɛ wɔyɛ no saa a. Kumasi, Techiman, Kumasi, Nkenkenso kwan no potholes no ahyɛ mu ma. Hello, good morning. Morning. Pacho hwan nie? Mepacho yɛfrɛ me Maasɛ wabɔ nsuo. Maasɛ waka w'asɛm. Mepacho mekasa firi amanforom. Yɛtie wo. Amanforom. Yɛn light no, wɔn mfa bills ne mma. Deɛ wobɛhunu ara na wɔn aba sɛ wɔn bɛtwa mu. So ahu. Adeɛ a wɔn yɛ no awerɛho. Street life mo adaworoma ɔman mo ni ho dwuma ma yɛn. Deɛ ɛkɔ so miɛnsa a mede wie koraa. Nokorɛ Nana Akufo Addo wayɛ bi o. Ama seesei me makora a wɔte me nkyɛn koraa no wɔkɔ girls school. Anka first no anka mentumi nfa ne nkɔ. Enti nnipa yɛ adeɛ a wɔtaa yɛ yie mom yɛmmɔ wɔn aba. Wɔn ayɛ bi. Wɔn ayɛ bi. Hello, good morning. Good morning, Ɔmanhene. Pacho, hwan nie? Hello. Okay, maame nfa wei na afei mi ni dwamra. Hello, good morning. All right. Yɛntoa so bɛba mo nkyɛn bio na yɛahwɛ deɛ aka no yɛtumi akɔ no saa. Yɛka yɛ asɛm ampa. 3A Herbal Center ɛba koko deɛ a gye koko master no na ɛntu pains no mfiri hɔ. Wosisi adeɛ no nyina daa constipation ayamtim ɛne koko na ɛnhye aseɛ. Wobɛnya bi wɔ Ɛyɛ drug store anaa pharmacy shop biara. Wopɛ Ndoso Pɔnto a, frɛ 0546 107 107. Dawood Herbal Hospital, yɛde 360 capsules ɛne Dawood ointment aba. Woba yɛn asoɛeɛ hɔ a, sɛ diabetes, pressure, stroke ɛne nna mu yadeɛ nom ne haw no nyinaa no, hospital no bɛboa wo. Na mmom sɛ ahotutuo ɛne pains a wote no sisi no mu deɛ, nya 360 capsules ɛne Dawood ointment wode twi na wonom no wate asi. 0244 886437 0244 886437 Kangen and Magic drinking water. Ɛyɛ nsuo a calcium, magnesium, potassium, iron ahyɛ mu sɛ dewa. Na wonom a ɛprevente constipation nti wotumi gya wo nan. Woda a woda kamakama. Ɛtumi ma nsuo gyina wo ho nti da biara wo ho ɔden. Na ɛsan nso so ɛyi nsu fi firi wo mu nti ɛma wodwo nsɔ kamakama. Ɛyɛ acid free ɛno nti no mo a monya heartburns ne ade no wonom kangyina wobɛdi adanseɛ. Wo body yɛ fɛfo, temperature biribiara kama. Frɛ yɛ 0241 449191 0241 449191 Breman UGC anaa Tafo New Road Abawa Route bɛhu yɛn. Bayport Savings and Loans ne yɛfrɛ wei. Bayport Fixed Deposit ɛho nsi ho nyɛ agorɔ koraa. Bayport Savings and Loans a we are part of Ghana Depot Deposit Protection Scheme. Ɛno nti wo sika bɛtɔ yɛ hɔnom a sɛ 91 days na wopɛ sɛ woyɛ investment, 182 days anaa 365 the whole year no, we give you investment packages a ɛho nsi ho ɛso paa. Your principal plus interest mmerɛ no so yɛ a na ɛda hɔ na wɔtam na wo na wosene no. Wobɛfrɛ 0244 598 400. 0244 598 400 0558 11 92 81 0558 11 92 81 0242 288 915. Afei tie me na ɛkyɛ ne nso sɛ ɛba chicken de ayɛ BBC. Wopɛ chicken de ayɛ nkwan, wode ayɛ stew, wakye na wawe a, ɛyɛ BBC Boris B chicken. Full chicken wɔ hɔ, thigh, wings, breast, gizzard. Yɛwɔ layers, yɛwɔ broiler. Nti wo dea no sɛ wɔbɛfrɛ 05 444 444 53, 05 444 444 53. Ɛyɛ BBC Efi Akokɔ Ɔboɔ Herbal a Medical Research Center. Wotante kakra, wakoma bɔ pɛripɛri, wabɛtiri ne wabɛtiri, wo kɔn yɛ wo ya, wo nsa tumi yɛ titiriti, wo pressure wɔ soro, akoma na wo nsa kan yɛ wo ya, wo ti dwa wo saa, wonyɛ adwuma nso wabrɛ, w'ani so biri wo a, fo ani kyerɛ Ɔboɔ. Stroke, ɛyɛ hepatitis, kidney disorders ɛne awɔ ho nsɛm. Nkanka so official town yɛwɔ Kumasi Adoato Adomanu, Nkransa headquarters ne hɔ. Adehyeman ɛyɛ Adwira kwan so. Frɛ 0249 761 508, 0249 765 1508, ɛna 055 0550 191 514, 0550 191 514. Abe Maame Abe say sickle cell no deɛ, akwaraa no deɛ, fa no bɛdan no, ɔnyɛ nhwehwɛmu kakra wɔ akwaraa no ho, ɔmfa aduro nka no na ɔtwe 3. Akwaraa na ate asi a ne ho dendenden, wayɛ mmerɛ wɔ mpam, ɛtwɔ ɛtwo ahyɛ hɔnom a wɔsi yɛ yie, wɔmfa sika nka nso so wɔbɛnane ne nyina da. Afei ɛtwerɛ nso so da abɔfra no so, anaasɛ wobu nsa a ɛho nsɛm ɛyɛ bebree a, Maame Abe wɔ Tano so, Apatrapa New Side, Apatrapa Junction. 0243 345 392, 0243 345 392. New Set Natural Mineral Water. Woyɛ wedding, engagement, outdooring, party bɛn sɛ wo aseɛ na obiara bɛbɔ ne nsɛm ama wo. Waa wotumi sɛ yie na wokɔseɛ, anaasɛ bi a wokɔkyerɛ adesrɛdeɛ wɔ ayi ase, nsuo ka ho a, mekamfo sɛ tama wo. 0244 620 294, 0244 620 294. Sciatica yadeɛ no, wode a ne sɛ wobɛbɔ mmɔden sɛ wo sisi ɛyɛ wo ya no, ɛtwetwe to fa wo to ase ɛde kɔpem wo nantini no, fo ani kyerɛ 21st Clinic, Lab and Scan, massage, machine treatment ahodoɔ. Frɛ yɛ 0540 311 311. Wotwitwiri wo se ana woyi so Yas Total Care toothpaste, Yas whitening toothpaste and Yas Herbal. Herbal no ma strong teeth, healthy gums. A whitening no ma wo se no yɛ fitaa. Afei Total Care no ɛyɛ kaka ntokura da wo sim ne plaque ɛhyehyɛ wo se ase nkankan no, ɛbɛyi afiri hɔ nom. Afei tie me, Institute of Expert Travel and Tour, ɛna visa paa deɛ, sɛ ɛyɛ adwuma, ɛyɛ adwumayɛ, business, wotu kwan wakɔsua adeɛ, wopɛ sɛ ɔkɔtena hɔ, wonya partner bi, wokɔ Canada, US, Australia, Schengen, Europe, Schengen nations ne nyinaa, Germany, France, Spain, Italy ne nyinaa da, Serbia, New Zealand, yɛbɛboa amansa ka. Woyɛ adwumayɛni a woyɛ nurse, midwife, pharmacist, lab technician, anaasɛ afuom adwuma, woyɛ kyerɛkyerɛni, construction work na woyɛ, frɛ 0504 694209, 0504 694209, na biribia nkɔ so kamakama. Ɛmfama Tony Sack na ɛsɔ yɛ asene mi a yɛde birthdays ba na Tony Sack Electronics wɔn mo ɛna wɔn de ɛyɛ property electronics no aba, sɛ TV papa bi, fridges, freezers, air conditioners, washing machines, gas cookers, microwaves, rice cookers, blenders, kettles, home theatres ɛna electric irons. Sd Karam Kwantimpo mu, Adum Wesley Methodist, wobɛhu yɛ wɔ hɔ. Wusane a, afei Melcom dan kɛseɛ no nso yɛne ndi nhwɛne mu. Cocoa Board roundabout, Osunyane, yɛne OA Transport yɛ ade de di nhwɛne mu. Ɛna Sphincter so so wobɛhu yɛ wɔ hɔ. 0500 309 309, 0500 309 309. Ɛnɛ birthday no, Kezia Baba Kofi, ɛyɛ wawoda. Kezia Baba Kofi, ɛnɛ yɛ wawoda. Wei firi Samuel Elikem, director, Kenjin Energetic Drinking Water. Oh, Kezia, atofo sen akwadaa no ofiri atofo si kurom. Happy birthday to you, Kezia. Okay, Mrs Mercy Ochre, Nana Yere of Kejetia Gate 3, from your husband Nana Edukromhene ɛne wɔn nyinaa. Nana Yere, yɛ ma ɔtiri nkwa. Nathaniel Kwadwo Yɛboa, Collins Yɛboa, ɛyɛ wo papa ɛne wo maame, yɛ ma ɔtiri nkwa. Nhyiraba Abena Owusua Anima of Shalom Progressive School. Okay. Happy birthday to you, Nhyira. Enjoy the day to the max. Okay. From your mom, Naa Sakifio of Unique Insurance, DVLA. Kyerɛ sɛ ɔno maame nyinaa mo yɛ July borns. Okay. Victor Owusu Ansa, CEO of Victory Spare Parts, Swame. Agya, wagyegye ada mu ampa. Woyɛ CEO, di wo mmerɛ. Happy birthday to you. Magazine, Zone 10. Yɛabɔ ama ase ɔma wo tiri nkwa. Victor Owusu Ansa. Vanessa Apia Afrakoma, ɛnnɛ ɛyɛ w'awoda. Ɛɛ wo maame Adwo Afosua, Tech Hospital sɛ ɔma wo tiri nkwa. Afei Mrs. Becky Agalga Bruce, Mrs. Becky Agalga eh, Bruce, wo kunu Mr. Agalga Bruce sɛ ɔma wo tiri nkwa. Eh, my manager Kwabena Dankwa Nso Nyame yɛ manager Kakapɛ of Nyinahini. Today is your birthday from Barima Duro Nyinahini. Eh, Francis Asare, English tutor, Obuasi Senior High. Today is your birthday. Happy birthday to you. Asabre of Ekrofon so ɛnɛ yɛ wawoda. Abigail Sompa TV so ɔma wo tiri nkwa. Apostle Dr. Francis Akwasi Afrifa, General Overseer of Fountain Life International Christian Center, from your daughter Evina so ɔma wo tiri nkwa. Apostle Dr. Francis Akwasi Afrifa, happy birthday to you. Prince Ewua Yeboah nso wɔ atɔ nsu. Okay, 5 minutes no mede ma Ghana man nyinaa. Woyɛ Ghana ni ba a, baabi a wo biara wobɛtumi afrɛ me. Woyɛ Ghana ni ba a, frɛ me. If you're a woman, woyɛ bɛrima a mɛmfrɛ. Mmaa no, mede 5 minutes ne ma mo. Woba ahoma no so a, mesrɛ no ama wo TV no ɛkɔ. Let me pick them. Hello, good morning. Good morning, Uncle Omai. Yes, my dear. Mefa m'ani agye paa sɛ mahu. Yo, ka w'asɛm. Na me haw paa yɛ insurance companies a wɔwɔ Ghana. Especially Vanguard. Mayɛ policy. Makɔ surrender November too. Till date, me nsa nka me sika. Mafrɛ wɔn saa. Me nsa nkan. Vanguard Assurance. Star Life. Patron. Star Life nso saa. Star Life. Yeah, aye. Oh, Star Life so de nansi na kɔ hɔ. Company bi a ɛfrɛ no Exceed ɛwɔ Sunyani. Ah, okay. Exceed nti ɔmo wɔ under Star Life. Wo insurance, wo policy so a, wobɛkɔ hɔ akɔ hɔ akɔ hɔ over one year ni. Me nsa nka me claim. Wasɛm a Nti sɛ ɔmo tie a, Exceed foɔ yɛ boaboa yɛn ho aba. Yo, mate Exceed foɔ mo nyɛ na mo tua na Star Life nansi a meyɛ policy bi ɛso ya a ɔmo tua maa me. Ɛso ya. Sika a ɔmo de maa me nyɛ sika ketewa. Hello, good morning. Good morning. Pacho, why nie? Ajo, yɛfrɛ me Ɔboɔ, mekasa firi Ɔboɔ Adwira. bye bye. Me se mmaa na ɛmfrɛ. Mankasa bɛrima bi amfrɛ me. Hello, good morning. Hello, good morning, ɔman. Mepacho, me se mmaa na ɛmfrɛ why? Ɛnyɛ mmarima. Mmaa na ɛmfrɛ me. Ghanafoɔ maa yɛntie wɔn so. Hello. Mepacho, Ghanafoɔ maa na me ne wɔn kasa why? Bye bye. Ma mo nye line no, mmaa no pɛ sɛ wɔn kyerɛ wɔn adwene. Woyɛ bɛrima a, mesrɛ wo a, wo time atwam. Hello, good morning. Man. Mebɛpɔn koraa. Mo gyegye me. Me se mmaa na ɛmfrɛ. Hello, good morning. Ɔman mfa sɛ me papa. Hello, good morning. Good morning. Yes, my dear, kasa. Mpacho, yɛfrɛ me Maame Sɛwa. Maame, ka w'asɛm. Mpacho, me deɛ a meka yɛ about NABCO. N sɛ mɛda w'ase kakra, berɛ a na NABCO no yɛ na akoma yɛ paa. Nanso, 20 sɛ ɛnde 2022, 2021, ɛna ɔmo se ama yɛyɛ 2022 ɛka ho 10 months. Ɔmo tia yɛka one month pɛ, aka 9 months no sisi yɛn nso ho asɛm bi abio, nti mesrɛ sɛ sɛ ɔmo ntua, ɔmo nyɛ hu ɔmo bɛtua nso, because yɛn mu bi a sɛ sika no ɛba a, ɛbɛyɛ biribi kakra deɛ ama yɛ. Paa. Hello, good morning. Good morning. Yes, my dear, hwan nie? Mpakyɛ, frɛ me Sɛwa. Mekasa firi Anomangye. Ka w'asɛm. Mpakyɛ, ɔman. Yes. Metie wo yii bra sɛ wabrɛ paa wantumi anyina so. Hello. Hello. Yes my dear. Good morning. Morning. Ka w'asɛm. Mepakyɛw mepɛ sɛ sɛ ɔfin sɛ sɛ me Mary. Mary kasa. Mepakyɛw me me problem ne sɛ ɔfin so ɔmo nfa light bill ɛmma. Ɛkoro wɔ hɔ a na ɔmo abɛtwa light mu sɛ wɔde ka. Sɛ wo ara wankasa woankɔ hɔ ankɔgye bill no a, wokɔgye bill no so koraa no a, ɔmo fɛ biribi adjustment. Ɛno koraa so sene bill no. Wobu sɛ ɔmo sɛ adjustment no yɛ deɛn nso so a, ɔmo nnya mu nkyerɛkyerɛmu papa biara nkyerɛ wo. Nti mpakyɛw me nso me problem no no. Mate. Saa electricity problem yi, me feel sɛ PRs no mo nsɛe brɛ na mo nkyerɛkyerɛ mu. Adjustment ɛne deɛ? Ah, adjustment na nipa no sɛ sɛ ɛno koraa so kyɛn electricity bill no. Mɛsrɛ mo. Mo sɛ moyɛ nnipa ho adwuma. Nnipa no, ebia nsɛm a moka nyinaa no, onya nteaseɛ a obetua no kamakama. Ɛyɛ ɛyɛ nnipa bebree sɛ asɛ electricity foɔ ɛrebɔ apoo bi. Meanwhile, I don't think that is the issue. To PRs a mowɔ hɔ no, uh, the public relations unit, take time and explain yourself and explain your policies and nneɛma a moyɛ. Changes ba a, monkyerɛkyerɛ wɔn mu ne ade. Yɛ a mema wɔ adwuma. Sɛ kɔyɛ ma me. Ɔmampanin Kufuor pɛn so lɛtri na ɔwɔ yi. Nti mi kan wante ɔho. Obi frɛ sɛ Kufuor time na gallon petrol ɛyɛ sɛ. Ɛɛ Hamza bɛka sɛ yɛ 5 cedis. Na one gallon. One gallon. Ɛna. Ɛɛ asɛ na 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 yɛ sɛ 4 point na yɛ 4 cedis. 4 cedis something. Ɛna Ɔmampanin John Mahama mo so kɔ no. Ɛbaa 15 cedis. 15 cedis. 14 cedis, 15 cedis. Ɛnti, One gallon. Asa January 7th. Yes, na ɛyɛ 14, asɛ 14 point something, but yɛmfa no sɛ 15 cedis. 15 cedis. Sisi a ɛyɛ sɛn? Sisi a litre yɛ 15, baabi yɛ 15 cedis, baabi yɛ 14 cedis. Nti gallon no yɛ sɛn? Nti gallon no wokeka bom a, gallon yɛ nenam Baako bɛyɛ baako nnan. 4.5 ɛnenam bɛyɛ sɛ almost yɛmfa no sɛ 70 cedis. Almost 70. Dabi sɛ yɛ 15 deɛ a by 4. 4.5. Nti almost 70 cedis. Almost 70 cedis. One gallon. Hey. Nti ebi ebi wɔ mu, ebi wɔ mu paa. Na deɛ na de wa bɛpia ha? Akota me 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 ka m'asɛm ayi. Yɛse Kurofrom. Yɛwɔ junction bi yɛfrɛ no ɛɛ sɛ Sɔfo Yɛboa junction o. Ah, Sɔfo Yɛboa. Junction no so. Na yɛse obi tɔn bidie o sɛ obi ahyehyɛ bidie wɔ saa junction no so a ɔrebranche de akɔ Baptist foɔ no hɔ no, yɛse wonhu anim. Nti sɛ accident, walodu bidie nti sɛ ɔreba a. Assembly member no a ɔwɔ ɛyi Gyekyɛm so no yɛfrɛ no sɛn? Deɛ ɔbɛtu sɛnkyerɛ no. Kurofrom, ɔno na ɛyɛ KMA presiding member seesei ayi. Frimpong. Ɛne ɔnkɔ ɔnkɔhwɛ ne ho asɛm. Yɛsi bidie no ɔmo ahyehyɛ ama ɔba a wonhu anim. Wobɛhu ara sɛ wo ne kaa. Wobɛhu ara sɛ wo ne kaa pan. Dabi dabi. Nti accident taa si hɔ paa. Assembly member wɔ hɔ ɔnkɔ ka kyerɛ nipa korɔ no ɔnyi ne bidie no sisi a. Nti straight wɔn nkɔ yi. Wei nyɛ asɛm a wei kan deɛ yasa aka bio. Wɔn nyi bidie no. Wɔn kɔ. Amanfoɔ koraa sɛ sɛ at least ɔtwe bidie no ɛna bidie no soso Wɔahyehyɛ de abegu kwan ano pɛɛ, ɛna ɛsan kɔ soro tententententen. Ɛno nso deɛ no no. Enti wonhu hwee, wobɛhu ara ne sɛ. Na kuro bi ahyehyɛ bidie mpo saa. Oh, na ɛnɛ koraa bidie deɛ. Oh. Agya yɛde bɛka banku nti. Nti yɛ aboa wa bɛka n'asɛm. Yoo, akonta. Banku nso deɛ ɔpɛ paa. Akonta na ɛnyɛ Anɔpɛ koraa menya bi a medi. Sɛ adwoa. Anɔpɛ me kɔn dɔ banku. Okay. Nya adwoa banku a. Okay. Saa banku no ɛyɛ kama. Culture center hɔ. Culture center gate gate na ayɛ adwoa. Hɛ wobɛkɔ paa. Kɔfɔ anɔkye fɔ. Kɔfɔ anɔkye. Kɔfɔ anɔkye fɔ. Sɛ wɔn adwuma no wɔn ntumi ntaa. Na nipa baako tumi tɔ 10. Ntɛ ah. Baakofoɔ bɛgyina hɔ a, wobɛkɔ na nipa baako na ɛgyina ho, sɛ yɛ dɛn ne ɔnwiei. Ei! Yɛ a wobisa wo sɛ, Sɛ ei. yɛ na ɛyɛ ayifoɔ no, doctors no ne Ah, pharmacists ne ah, matronfoɔ ne ah. seniors. Nso obi wɔ owie no ɔkɔ a ɔkyɛn Captain Planet. Adwoa ne bii bɛnku wɔ culture center gate. Ɛyɛ asɛm ketewa o. Tɔ adwoa bɛnku deɛ bɔ ɛna mutuo so wɔ hɔ abe na abeteɛ no deɛ nso tɔ. Eh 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 Chris Brown gyegyegyegyegyegyegye. O adwoa ɔyɛ n'aduane ni yie. Sɛ wɔn mu a ne afa hɔ ne akɔgye baako bi a. Ah, Yabɔ ama so onim connection pa adwoa nnɛ yɛbɛba. Ɛnɛ yɛbɛba yɛnyɛ fasting a yɛsi edidie adɛn. Let's get ready to. My name is Kwesi.